kakra o say ata free atuma fo na do do ara fra me ko say anase eja say ti awade asem na obeka de afa mrantie hene ho ala no sam no aye kenkan ni nyina de ebe me ye de akokọ no na wato agu no de papa no amaye Alhaji Ismail Abuache one ne dom GPRT chairman Alhaji Ismail Abuache no Bright Daughters Family Sabrei Omadua Omo Eba Bechia Ebusia Alhaji Ismail Bright Daughters Family and I GPRT ya papa nom and I want babeche we and Centroni now a baby yesere yesimu nyina mu hia dan yachi and Centronia na se bia wabadwumadie yase we yam aka okro pese wugunsia mensa ni faso ubetimi akoye ohie just in case you want to ease yourself there is a lavatory here eti ubetimi abaho na waba besiesie wo fefefe you can just come here my left hand side there is a lavatory here sa ena jumadie yase se safata se uyi bibi ekakra edeboa na wotwe edadie kensema Ketekyew sabri omo de ya ho de beboa poye edase entiri aksem na tia wo beka de afa no nim no kwada minim na me charge address krama oyo dia se akọ no nko a abrabo mu aye dia no sunwan ene kumase na ye na ye si akonkon na nanom yesi sebie ku sebie son sa putonso wa ye mfa brojo ma ko babekwem ye papa watom pintin sui eyi eda yabem na ye kasha Christ ye ni monyam se Ketekyew wanya ni baby ko na ye be kire se eni penti ene nipa ho Sompa TV live Miami Raya Bo Amalibia Boga ena wotwa live no upese okoka bibi fire papa yi ho a akwanya no ewo ho yedamase ye nche aduane ena ye nche ensa eye nsuo nko a ena yedidi na awotwedida no yesre enche kra no di for Samuel ene natena nkonya Samens Heba waye akan ememe matadu yemu eye den se wasure chai wasuru pila hey not no nti ana me master so me hu opportunity nti ana opportunity so me hu mrantie hene am se me hu na me na sign afro tech me tie ninsam o radio so me tie ninsam awo okọ radio mercury me di nachi okọ ho me di ninsam echi okba Fox FM and so sa ofi Fox FM was aba nachi eba o tech ni na me di program ninsam o ka na radio so na me di akire o sa ko so pass me di akire me pon anyimre na me kofia me tie mrante ahene akọ prefie no ndu ansa na ma bedum radio na me nyame efiada na me kofie me tie mrante ahene kasaya asama ko kan ya mesiri ya ne se wono odi amoma osanua na onua mo no na mo ni yi bako a obapom no ahyaw me so aduane amo onua ne sa na nsu ankom na yi bako a mintimi ndi mra ka mesiri sa the program oyenya me die chesa akopim fie enti adete no me na no mo ha na madam from ta yesem na ntia hina yakam na yi dabi otu na wo ne normal enti fra na me hwe me fra ne normal na edum era se fra obi awo hotel ka no era se o si suma me say am kwa brand yakam enti na ntia me mesra na me so ma ne be papa okay era se Alhaji yo and what the chair net ya one or the best also you from go visit I'm not from case about anguma se mi amini and then now chamba say mranje him ma mi wo yam besi na ye to go for money by timranje wo de atimi pa yam papa yam ya papa me ka me mu ya aboatwa me ya aboatwa na ba ya me ya aboatwa na ba me ya aboatwa aga besi na ye kwam na ba ye na se awu ya sam ka se pa ma ntimi mranje na go for crancy ma ya pa manuazi
Oba kakra the best also. The middle source one is there. And Brante de Yakupon, yesterday, so far the currency. If it's a set of Brante and Yana soup, more. You know about man and man, a member at it, yea, and Brante and the program, so my baby bread. Yeah, make us so Yakupon, the client, yea, Nakonta Assembly mine, and so on for the client, yea. Me, and I can say, Abua, eh, Mia. Mrante kenta obese bia yabwachwa enti se wo pekete papa bra adangoma se na kota assemblyman observe the drone the beda ne dia ma omo na omasom ewo ho na ye de nyom kakaka ajeje adofo ani kaka ewo nana sama de wo community center ewo asokore mampon ha. Wache GPRTU Ashanti Regional Chairman Enche ena wanene tom ede odo ebebo tom ebechia ebusia na sabrei wose ayi ne doso na esanse wofo doso woye ne nyinanti besre ekwan ananantie na wakwa to ne dwumadie so eno ti wo baya okuta ne nsam one GPRTU adwumakuo ne nyina Ashanti Region 300 Ghana cedi abusuanye na ye fon kampatangu fom e badianti yada sedada piao Tue mutue abusuan mufa mwaso emfa mekakra sabre michna ha onimonyamfo nyantachi tanodumase ejakrum asam na meken si yekasa tanodumase a na kakachachobe ma etiase ne yeka no ode aseso se ejakrum ne yonkopa Mr Nyantachi zemnate hene ba tanodumase na wo nyantachi a na chese tanodumase de wa mahokra enunti sabre wo baya wo si ade atonani na de to wani anya wo na wujie enunti no sabre oba sokori mampon faako a yedi na wotwe dadie ya ne wura huye pa na so wansere hwi kura bo pepa ne zem 200 Ghana cedi abusuanye yi ne ye fan kampa tamfa ngufom ye bagenti yada sedada
Piao. Mufidi more day ye. Fidi any more do. Wayade. Abusia mwada Roma mofa mwason enfe mekakra. Sadia memamu edi kanya no tiye no. Yebesrese. Se bibi kakra kura. Na watwe edadie opese wode to awu mu a. Mensani faso hayia. Asokori Mamporura Bank. Omo ena dwumadie omagesi omo nanso. Sesefata. Se ye danadi ema womanfo ete wonka. Se de obeye yeni uso baabi dia. Na waye no tentem na odi amaye. Esanse wanhwe yi ansuo no. Se ye emonka ye ansa na ba. Woye ne samaye ye ni bagi ye pa. Sabre mensa na yonkofo ewo abraka so. Wadi odo bebu odomo ode santene ebeba ababachia ebusua due mudue oba kunafo harriet due sabre mami nani eta kokoso yie papa a enye asem ketra kwa sabre bright ne ba mami sewa na busuafo ese wa moba na wie ya kwacha de fe enso ye disika ena ye eni to baya 200 Ghana cedi ye fan kampantangu from ye begenti adase dada sabre ye kan tutuwa na eye emrantia hene managed zane bawo yi wo penasem ye papa enkane ane ewo efie ni ho Fox FM oyi ni tia was kai tutuwa wo ba be ha me ano no sabre na yonkofo nensenom omose omoba ababa be chia ebusua mrantie hene ne ba tutuwa nensenom ese obechia ebusua ya besra se santre bi eyi ni tia na mo yi asutire se de beya ye behu wona waba ene wona wo momaye na bibia akoso wano sanse se wo ba na ya na wadi ankyere wo manfo a wo ba na wo mu enhyeda enye du papa eno ti se ema no mo ye ne samaye a yenso ebeye ye de yie pa sabre na wotwi dadie ena asante amamre mu no yehu edapotia yede ebeyi funtum pa katakye de odidi Chobema na yenu eye dabeya eye 17th November eye sada no pepepe ena yebeyi emrante hene asasi ye gina sui ewo wura eye na ansa debra asoko mampo hene na sasi so ena ye gina sui enunti sabre na naso ani ta kokoso anya asem ketu akura due mudue oba kunafo due oba harriet na sabre one na busuafo nyina ene na dofo ekọ akojam na Yeboah Afari Ketekyew obema managed na sabwache debra asokori mampo hene awo tosumienu nana wache ansa debra otosumienu nitumu to say papa we
Your best say something be unity. The something be unity na mo yasutre. Krowura wanoa ene ye krobia sante kotoko hene otumfuo osei tutu ni nifa hene no. Aha. Noki. Aha. Kete munyangu mumaye kete nunsu maye wachrama kajagum aha na watu kaye nini asio ensani asia yesho yesemo wafaku kwa biaba nane wow Mr. Saka, ya papa Sofwi, ya didn't do Juma. I was some pa. Any Mr. Saka, one Apostle Ajekum, and I want Echiano. Mukase hima, wakahu ebi, and I watch an Apostle Ajekum. Na Otek FM, Ejumaya Fordada. One person who bet you no money Ketekyew, and the edge Masantia, almost Yamu Munina, I see any more. Mama Modian Semubesia, Utek FM,
ya papa etu ahene woluma etu ahene so wa ha ai wono so ne yiri se fridge m eni abre pa nyasem ketewa yo enche bia ena nana kofi nuamu a otosu mienu otumfo asokwa hene ene ne maame obapa educhu amrosa a eye Nana Afari Yeboah Ketekyew ni fiewura ene na busua etutu anamon ba ye ba betia ye ya ba ya busua hye ame ba bia tena oye ni ba one na ti fie ni fiewura no ne yare mu nyina wona de ko hospital ene waba na se ye di na watweda onti meda na chi emfa ma nana no maduanafo sani amamre ni amane tie no efiewura na edi twamrosa ene ne ba nana asokwa-hene ene na busua ye kura ye nsam ensuo park aduonu abusua nye yemfama ahoho a wo ma bedom ye wie ni enwie esanse nana tie akonwa so nti no wa beto nana no wo mpanimfu emfie no ontimi sabe ena anani emfama wo amamre ni amamre nti no okuta nsa srada esi nananom aduanafo so ne yanye yemfanyi empayepa emfa manana Yeboah Afari Ketekyew ya marokwa so brebrebre ye wie ya no ya ba ya canopy enkonwa ya tra so sabe enipa honam bia na ne to yeti meso ehene ene ni fafa ko ni nyina na mo ni am obi kwaba okay na yama obi bia kwaba ede aba nana sama de wo community center e wa sokore mampo ha sei ene yem papa ye wo faye nana ya de nyina nanche hine yedi ne na wo twida nana no transe ebu na no ene na penifo chese yedi na wo twida na yiyo ne odonfo ya adomu a November bosomi a ye kwa akorum ne da etosu dunso 17th November ene papa mrantie hine ye na ye e wa sokore mampo community center heya aha ene ye be ye no na ewie wo be hwe edomu a egu ha se ya bibie di adanse se ampa mrantie hine eye genti akra ne ye de hwekam ena adumaja ya kwantimfi no ye mo bibia yakọ e mo bibia seden ye samoma kwa ababio mejina nana boachi ansa debra asokore mampo hene ene ni fafa ko ni nyina na mo ni amo bibia kwa aba sa so ena Tera1 Media penimpa Dr. Blessed Foster ya Sompa TV Sompa FM Sunyan Sompa FM Kumase esemu obie no bejina manam ni amo bibia so kwa aba sa so ena abusua ni obakunafo bejina manam ni amo bibia kwa aba aha ne edi na wocheda no sa wo ba ha se ya wo de ebe yira okra so pe ba bia Kumasi Academy Secondary School no ope baby a wo obusa obi abekire wo na chipe na yedi papa na wochida no enti so pese wo ba se ya ekwada ho obetimi aba na odi odo aba bebodom na ye papa na wochida na ayefe na ye krabe he odonfo ya adomu a 17th November ena ye benom ye papa sikasa ewo ahaya 17th November and ye papa betumpam ewo nana sama de wo community center sokore mampo ha na yanom ye papa sikasa sada ne ye wada se ne yenim ne ye papa oye memenda kwanhweni oye memenda kwanhweni abrepo sabrei one na sofo ene na sori manyina da ababa beduru ha enye bibibia yensuo nko a se de nananom amamre ne amane se ne yensuo nko a enti se wutie ye e Sompa FM so e Kumasi Sunyan o hye ye e Sompa TV so a oba no wose ne so amaye se ensuo nko a na mom se wuntimi se sensuo no
ai so mfam ma obetima ye ni sika oba ye ba asokore mampo rural bank for ha omasi omopono ye ode ba ye bia ye beje na sade achi na akoko kokoko na otese Sompa TV kasa na Sompa FM kasa na eye nananom na asokore mampo hene na aboache ansa dabra ene ni fefe ko ni nyina Tera1 Media ya Sompa FM Sompa TV semo ene abusuani obekunafo ene ye de aseda mamo enti eguso ha safe na wo ba ya se twedi ampo nyankompon se onye gimu nyina tata na yemfodo emebodo o eye asokore mampon ehase Sabrei Sompahema Mame Sarakoba Ena Sabrei Urabuache Sarakoba One Urabuache Sompahema Sarakoba Obaya so ena ediachire no Sarakoba efrise Dr. Caesar Sabrei omoso ewa ha Lina energy team nyina da seje ya na obaya seje ya okay obaya one mama Sarakoba Sabrei omo ha omo be chia busua Sabrei efiduase bomso hema one emranche hini nyina eye ejama ena Sabrei omaduru ha wo moba ababechi abusua no aha Due mutie abusua due Oba Harriet due Sabrei one day ubewu jidifo no omobo sanwom no omo bechiaye no masem nyina ne se okura wonsem 100 Ghana cedi yenye na yefan kampata emfa ngufom ye beji enti yadase dada Sabrei Mr. Anochi Abrakaso Osina Yonkopa ene na mrantia hene Enuti ene mrantia hene afrimua Okura ne nsem 100 Ghana cedi Esibu achu aso ne kan busuane ne manyina yebeje nti yada sedada aha kwamboaten enso eka ho aha Kete mesramo we dia monfa enche kakra yo nananum aduana fo amutie yipaso aduana chiane abrade nyankompa sechre aprewa musuna nanom doma kusi nananom yesramo ani die kasa kakra ya nana Yeboah Afari Ketekyew bema watom pintin sui ne yire dofo wa pa Harriet wonka bi shemu Edafia Debbie, Edamemini Debbie, Ayane Dabone. Naneni nada, Sebamo woku kodrufua, wani waja eni intatia pam efritete. Wakwa ye, dudu nyina sapofun, wopi ebejebi. Wabari ete sena nanamu watama suo, nwasuwa diye chatuo.
Iswatia mekwemu adaho. Niko dofo. Ye wankrani sei. Kremoda kana wasi abasa. Nananom breche yana nkwanta dem. Nansa na kuktire wapem opa Harriet Ketekyew odi wa yapentu pa wodi sekansi ho ana ati setrede sanse wonim ne maye na wonim ne yere so yemokom pa mo wonti Harriet se ejanani ana wo so yawa besa yawa Greek ya be ene e wa bepa na Greek ni di onya superku kotodwe nwadwane na de yenkwa ehuru se pro sana Ketekyew tie sada no pa Harriet se epomo mpata ye wa echi nachi konsuano popowa kote awerewa na Ketekyew de ye pomo sono ankasa enne pa mo woti opa Harriet watu na ni ensa nanso nananom ba bia de che wanfa nse ho a efrito wone na busua ensuo no park no eye duasa eye vena English name Austin Vena mi ko ya bo amanso gine dwom na mami mora na sadia na chese baby e yawo mami mora Vena no aduasa ena doko Malta Guinness ena Fanta kiti hobrem ni ade ntoa ne tonsa no ena de ani biaba tini nyina da e wo kan mutu ano ana age say fish wapa Harriet na kasa na no so katens ne yesen 10 and what dia ka ho nyina mu wane na busua 1,000 Ghana cedis and what it so no na nanom sie bono nsia na nkokọ fro pata yemfenti etokropi wapa Harriet ne na busua na nanom wo mo ayade wopai nani apre nanso amane ne amamere kwaso wo hye wo kunu dofo ani monyam na nanom yesi ekokrompo ne oni ebesoa November 17th ahaya Harriet se ni kunkwa wobechire ne bobre na nanom yesom yedamasia nyama yedamasia ebro dasia bru dasia nyado dasia kudonto dasia bimra biem yo aduana busua ya moamfoma so mfa me santene bia to ya eba na nya santene bia said knowledge is power purchase one was some pass here one more swami one was sister Paulina one najuma efo na members nyina da no matter santene a one more chief fair aduane ade sia ye ne
ade atomanie mu ntenase na wonchia fansi mu so na nya fefe sansan ne mrantie hene Yeboah Afari Ketekyew be men na Ketekyew wadodo brebie ya no kasa man pempem bon kwantiri kwatie no ene won da fam yo mrantie hene na watweda ne yedie no 89 sister Paulina one members wo mo so ate santre fefe ya watch ya ba aduana ebusua montenase na wonchia fansi mu so kama to Harriet, ne mantamufo, aputu oja, sabiye ku sabiye son, watena mantamu wa yeboni akobie ma, Harriet ni suban penti, ne mantamufo wa aputu oja na ato santena, wanoma HA, Tara One Media, yani yawo sompe kumase sompe sunyai, wo share live, ewo sompa TV, sompa 93.1 FM, sompa 98.9, Ejagu. Ketekyew na watch dida ene ne yegina sie ayei akwanhwefo ena wono mo ye Ketekyew ye kwanhwani na nanom aduanafo ena tie yi paso yedamose nana krobia asante wone ne yire omofie wura ene Ketekyew be masabrei omadru ha omoba ababachia abusua former OTEC workers OTEC FM adwumayefo enkane wo mo na oye adwuma ewo ho waka wo ho abom se sabrei omode odo eba abeba odom no mabachi abusua na omachi atara One Media Company na ayefe kama pa enkane wona na oye adwuma ewo OTEC ene ne nyina kama na ayefe okay. Santana HA OTEC manager, OTEC MD. Ye Rakofinti, or no ye OTEC Edma Penny, ya or Fed my phone now. Or for 220 sono, for 200 that OTEC FM, no ye Edma or Hafe, or for your more friend Pong, or no so or ne Mrante Yajma ye, actually ye, say or Pemso, or Heneba or Hene Asante, one abo or Hena Sante, one of them Mrante Hene Chimamenche. Controversy media kofa Ketekyew ba ye ono no afi ofa deja ten petu no betu wontu petu betu wontu ofa deja ten ene to aso no afi abrowa be ye ono no she ko to dimo no berma agemai sai bempa ne ofa ene emrante afi benjedu no ajata bema ne to aso afi kk akwantufo chefa Colosity, Kwame J driver, no, K Dakwa, Ebenezer, Father Dosty, Afei, Obadia chairman, no, Stephen Adu, and a Twaso, no, Afei, Ofakre, Finkan Baye, Asante Yeboah Benedict. Why Juma will take FM that Edikai Yabati Sompa, a chief on a Funyani, Minas, Kafra, Mina, Dr. Caesar, and Eugenia Haya Casay. No question, yes, Yaya, and tea and Yabaha. Now, and Virgins Club for Nina, dear children. One more that's virgin, and one more free virgin Munina, or Munina, dear Chibi, and Omochia. Ketekyew madam wase OTEC FM adwuma pani Rakofinti ene adwumayefo mo amoda so wo ho ene mo amafiri ho na mo wo stations ahoro a mo ye adwuma wada mo asese mabeboa ananne abusua ne na otwedai maba anti josu na enam dwom na anti jo bema mrante hene kana anti jo bema aha mami nuane wabenu am ye di OTEC nya agorokora entichi sa wacheche am ye di no OTEC enya agrokra anti josu na edi akira okono mesamo mo baby ntina mayen nanano mwada roma mofa mwaso emfa mekakra tutuwa wo ha tie bi sabrei eye honam kani kwabena Joseph one nabusuafo baya wo ma ne nyantintie se na sinimpon wafura ne ntoma ne tintimu Sabre wa baya wo kura ne sam 200 Ghana cedi yemfa enka empata emfa ngufom ye beje enti ya dase dada Fufuwura Veronica Sabre wa baya
Kwamboaten Mrantia Hene ne kachire no sabre kwametie fufuura Veronica waso mane nyanentie se wo papa wafura ne to mane tintimu eno nti kwame ne nuane ho 30 Ghana cedi je ne yefan kampata emfangu fom ye begenti yada se dada aha Gobet sabrei wadruha Gobet wadruha sabrei waba na waba betia abusuan aha yebesra se esefota se obi bosa na moam yenya din no ntem se de beya ye beda na di ama wo manfo hu nipa kura waba ha ye ne sa ebeye fe kama pa Gobet aha Sabre 17th November Sadano ena Ketekyew bema yebedi dano na amanfo ababa besuno na yakopene kurabia na ayefe kama pa V Adult Education Francis Samponsan omo ewo ha sabre omo ba betia Yeboah Afari Ketekyew bema man 88 na busuya Big or say we nsuo wura big or say oba ye no ne nsuo no enhye da ni dwa so papa okofa mfidie bi fira ma no ne ba ye ma kumasifo nya bi nom ye minim no wa ya de ye papa ono na sabre yi wo chi abusuan no Dr. Caesar say ye kan Dr. Caesar na ye Caesar ba ko pe omo na de linati e ba dwa so se de omanfo bi benom na omapondin agiragina so sabe Dr. Caesar say what Ketekyew be ma wo no wa na sokra eno nti sabre drinks ahodo odi abanyina busuan fanche e ma wo manfo a obenom sakakra na obeye mmere no no atime agina so kirei said ye beye de na wotwe dadie be kɔ na wiye wo wiye na wo wiye ofin so nsambode was a 500 Ghana cedi Dr. Caesar se abusuanye ne yefan kampatangu fom ye beje ti adase Sabre Gobet ena sabre one na busua eba ababa chia no abusua madaruma mofa oba sit Obekra for Harriet wa papa nimpon ena echia no na sedofo na ye dini na wochididei enkonwa ne bi ba yesrem wanyado edom akire dom wanim munya botre kakra mayen ne enkonwa no bi ba na Ketekyew ho dom de yesi ebedi de ne kumase enkonwa nyina abesa ti munya botre kakra bi mayen Obekra for ne papa na echia yi was the sea na yabesre se o ye wadwe se o di bibi e ba beto awuamu ne sobotom enye odea ye ne ntentem ne fabra na ye na di se de ye no ha no sabre mijna ha e ma Love Chapel International swame south of we Ketekyew bema your poya obedidom awa na waba ne na pamfo edi nyame asem aba sabre wati Ketekyew wo no wa na so betia wa dwuma fefefe enedai wabaya oso kura ne nsem 200 Ghana cedi Love Chapel International swame osi abusuanye na yemfa enka empata emfangu fom
ye bejenti yada sidada santri bi ato na sa santri no na chese Ketekyew be ma bebi bebre ena wakwa akoko ye adwuma na baby Ketekyew be ma free ya ye ko sompa na eye Fox FM sabre Fox FM for ate Ketekyew be ma wuo no wana so wododo ebe bodom ebai ebe tia ye na sabre na wotwede de Fox FM for say wotra dwumam na wo ye hwe ha na chese wankyere dokura enunti Fox FM 97.9 adwumayefo nyina da wododo be bodom na wababa be tia wo bakunafo ene abusuafo nyina da Fox FM adwumayefo nyina ye mamwa akwaba Sabre odifo kwantabisa taxi driver ba ko pe ena sabre woba ababachia wo bakunafo ne abusua ade atowo moni Fox FM adwumayefo ena sabre waduru ha woba ababachia abusua no Fox FM yemamo akwaba yo nananom yes ramani dio wey eye Ketekyew ne baba ma owo UK na se nana bonso enyina hini Ketekyew ni wo kasai ni die wom 200 Ghana cedis obekrafo nananom a eyi pasofo yensi mosoe na ebono nsia ne nkokọ fro pata yemfentie etokrobi asedafo age yadase bijina wa wasofo Papa Eagle osei akoto wodi ni juma ewo sompa Ketekyew wie ni jumadi a ene wasofo pani wobeka nrade asem ni die 100 cedis one ne dom si obekrafo ne nananom ayipafo so na wo mfentu etokrobi asedafo beje yadase dase son dase a enyama Sabre kwamboaten ninwa nimpompa ene Ketekyew bema mampon asante mampon forestry adwumayefo sabre ene ne yire abusuafo nyina da sabre oba na wabema kwamboaten seden Asante Mampon Forestry eho na kwamboaten wo ye adwuma na adwuma yefo ene ne yire abusuafo nyina omo na akambomu a omo ebema amusua seden ene yako obakunafo wada romafo so efam mekakra abusua musumuntie bie Sabre nana aputuo jahene ne katrema ena edamanumui nana se enkane na Ketekyew bema eye atiamehene ema no na akonwa tofie ena nana eye se sa na tie dia obaba fie no obefa akom akonwa odoma papa ewo wone na Yeboah Afari Ketekyew bema ntem ene se Yeboah Afari Ketekyew bema fra ne toma ne tintimu a wotimi nsi bibi enkyira busua na wanya de sabre woso wone na tankonwa nyina da wokura wasa 500 Ghana cedi aputu oja hene se abusua nyei ne efa kampata emfa ngufom ya bagye nti ya da se dada Asopa radio online Kumasia Safo ena wodi won juma sabre waduru ha wodi wodo ebebo dom na wotwe dadie
Na Yeboah Afari Ketekyew bema eja krom tano dumase. Le papa abusuafo sabrei ofri asante tano dumase. Waduru ha wadu bebo odom na da wotwe dadie bibia kwaso kama pa. Eja krom tano dumase. Abusuafo wofri ho ba Yeboah Afari Ketekyew bema ne papa abusuafo ne nuanom. Omo besi bibi achiro bekuafo ene abusuafo. Sofuments ofri atonsu ene ba ye sabe sofu ne dom enyina da enso edodo ebebo dom na obechi obekunafo ene abusuafo nyina da. Ya besre se de awia no si gina so no wanhwe ye pe etum ya na ensuo no so ebeye na adwuma enti ya besre se bibia ye bia na ya ma ye ho aye ha ye no sa ebeboa ye yie pa amadwuma de yi akoso wano na ya besre se 17th November ena Ketekyew bema ye de no betompam na adwuma ye fo na dofo nyina da ababe jam no Nedia nidi twato dia ma Ketekyew bema na yakopɛ ne korabea ne yagina so danoa na yaye na yie eno nti yenhye ne nso sɛ 17th November ena Ketekyew bema ye begya ne kwan kura Ernesto omo ena Gabins omo na emaso Ketekyew aduane die kama papa Ernest ena di omo animu a wode omo echiaba no sie santene ya ato ebai eye oba pa tutua na Yeboah Afari Ketekyew bema ne baba tutua santena ato bai eye womoa na nano madaro mamofo amoso emfa me kakra ne die kwanso Sabrei Fox FM adwumaku a yeda na dia wo mo beti aye no omosie nka ne wo ne na Yeboah Afari Ketekyew bema manate omone no ena na edi dwuma ansa na wo kosom na Sabrei wo mo baya omukuta wo mo nsem 200 Ghana cedi yenye na yemfanka empata emfangu fom ya bejenti ya dasi dada santene ya ato ya ekoro no wodi wani kirem ewo sompa 93.1 FM wa ya dwuma no anim ho a ema ya eno aduane ton ene omo ye store ewo ho no omo so na ato sante so fo ma meka wo mo ho ya oba tuntumbrom one ne ma no omo achia ya wo mo ekoro no sa pepepe edase sa fei na wabeduru ha ya ma wakwa aba Mesraw sa wujira awia no mu a ya trai se ubewura tent nase efisa sade awia no ano hye ne ano den sitie no wanhwe ya emono nsia no bia na wo hododo mesraw for so ase ubewura tent nase na ayefe ya mpese obi beto santre na wajira ho ache enama awia no nti yesra mu sese santre no mo ya wura di nase mo ba na modikai amaye line no na chese yedikai abo mutin na chese mo chia ye no ano na yehuru sade enema osiko adwubi kete besom na yo mi soma na obekunafo asabrei woti ayi paso ono so ne papa ene na busua eye corporate printing press eja ene abusua ne nyina ba na de omo kan se omo bensha na ho den no hye omo pepa na ne ase ne so ne so omo kasa na omo sore kwa na ti se de wasa akapuma no wanwam no enu nti obekunafo papa ene abusua no omo so omo tawa chipa omo kita omo nsem 1000 Ghana cedis 1000 Ghana cedis sikadada num eye opepi edu me kire 10 million omo wi omo so omo nwe esansa da fono mo ebayi etwase ade nsuo ema omo akwa aba ye de ensuo na ebre nsuo ase
enu nti omu kita ensio 10 cartons omu wie yen so doko enu so 10 cartons ewusia nana no madaroma omu semonye na momfa ensom ahoho no sanso na mrante ahina sabre wanya ne ba bi kwei otiasia no ono no ye dodo nyina agya enu nti ne nana otete no dufie one na busua omu frinu adwampon no mo baaye omu so ne abusua se sa sabre dufie ne nana efrato waka nkyere go omre aduane siso nana kwa akura ade a na ono so ne abusua na woso omuka bibi de kyera nananom enu nti omu ne abusua na ba omu kita omu sem 200 Ghana cedis sikadada num 2 million me kyera opipi mienu nananom madaro omu semonye na momfa enka mpata engufo me yada masinyame onhyira mo pa na yeguso kai mo se nyame ya adomo a bosome ya etoso edumienu no ne da ya dubaako ne da ya etoso edunson ena sa aye aye ka ho asem ye bere no so wadawro ma ya mo ahye no so bosome a etoso edubaako no da etoso edu enson foriso bema Sabre opemso radio omodru ha omode odo ebebo dum opemso eno ena bema jemai one Ketekyew bema ya juma pen Ketekyew bema ne man do so ye papa Yeboah suama enso ene ka ho no DJ AB Hey. Yes. Who majuma. Who majuma. Dredie mutie wabakuna fo die. Nana pramso ehene ne yire. Sabre mambra go se. Obekuna fo adia to ni yepa ensi uso na ebi enka buso nyina da 100 Ghana cedi jenti yada sedata ya betre se obi de bibi ema se fabra beto ahwom na da so eso botomu a enya odia frisa wiane dum ya na ensuo no so ebeye na twuma enu ti asoko porura bank omo ena edi sa twuma yi ewo mensani fa so twobra na ye nanso ma na enye fefefe Ojes charcoal powder Ojes sabre yi ekoba jesi oba ababa besi bibi akira busua Ojes Sabre asokori mampon SD asori omo ena ato santina omo eba abachia abusua yi na Yeboah Afari Ketekyew bema na oye SD ni mapapa enu ti ena sabre SD fo ya duru ha omo besi bibi akira busua Dredie mutie wabahari ati die Sabre Magi standard Abwontem eho ana suku yiwo teacher for ani awofo enkabomu ko nyina omo nyina so omo bese bibi akrew sanse ukunu ana afra ne toma ne titimu na Yeboah Afari Ketekyew bema Sabre bright emrantia hene ne bani pompa eno no wanchi eno ofre ne maame abusuafo nyina da ena wo bese bibi akira busua hoho adwuma edro bi anka dem Apostle Ajekum Po kum
Kofi Ketekyew one na yire omo be preachi ewo ya fidie ne so omo te ne sa no omo se omo ntumi ententena omo ba ya na wotwedadie 100 Ghana cedi ya fa kapata emfa ngu fom ya bejenti ya dase dada. Hello. Sanso ena ya papa ebrebi one okon in some entry and I say or two and anonymous sedo a ya kwa muhina not say a just so free wa ya papa mrantia hine ebe fa na konwa no ne ma enso ekasa omo de omo senka omo enka bibi and I say a na what today omo nyinsio sika na enso so omo papa na sabre woda fom yi enu nti etwaso omo di ensio sika ema nananom ne abusuan yi said ye beye na nimguase ma enu nti akwa muhina wono so anya ne ba bi ko okita ne nsem ne ma ekita omo nsem 1000 Ghana cedis 1000 Ghana cedis kadada no eye opipi edu me kire 10 million nananom monye na momfanka empata ngu fom santia echia bay eye wuntumi ena fake Kesben TV and radio wuntumi TV and radio ena Kesben TV and radio wo munyina ka omo ho abom ena omo to santia omo echia banesa se ye papa mrantia hene wotete dompa doma wotete wo no edoso enu nti Kesben TV and radio ena wuntumi TV and radio wo mo so ato santia omo bejam nananom ama nananom ya akono ma omo dark na no omo hyeden omo na aduru ha omo chiaba no yeda mo se ema makwa abanyame hyramo ai eye silver fo no so bi fra frem sentrofo ni nyina ensemtrofo ni nyina omo di afra ena omo chia no sanso ena sofota bataba ono so abeduru ha oba bechia obejam abusuan ya kwa ma abusuan hyede ama nananom nyina dark na yada masema makwa abanyame hyramo sanso ena ohene yiri school eye Amagi Standard International School PTA for ne teachers no ne achachira for ne adwumaye for ne nyina staffs ne nyina omo so ato santia omo chiaba yada mase ema makwa abanyame hyramo sanso na oba patutu a baby a otie no duaso for omo so aba bedru hanoma omo chiaba tutu a baby otie no duaso for so abedru ha omo chiaba yada mase makwa abanyame hyramo eputu oja for madaroma eputu oja for mo wa ha nyina yesra mo munhia o gate na no maye madaroma eputu oja for mo ba ye nyina mo nyina mo ho ano e wo gate na no e maye nyame hyramo yada mase nananom yesra mani die kasa kakra nananom aduana fo amotie yi paso aduana chia ne abrade apre wanya nkrompon wa ofre suminya santema so adehie wabapa se wabonsu waba koko egudie koko ye papa SK bonsu ne panono ye ne edi etuma e wo sompan komoso waba betia ti so hunu se mam se wa etia sidwom na wasum na ne fidia na waba betia mam se wa mansa so chia waba koko egudie koko ene wochie edoma chire dom wanim yemfa nhihye ne nya dwuma ye papa Ketekyew wa ye kwanhwani okọ SD enti sunsum sole ye sofo yesrewo amane no ubeye na yesrewo kakra ya na wa ye na chire ho amayen na gidie no so gidie hate yesimu no so epiawo edamase SD efo na ye yie idi na wochi ti afi kwa sabre ko jane fufuo no so ti ya na wa magidie na kwachire ho amayen na hye nyame animonyam ameno sabre emrantie hene ne bapani wuli ne yire abusuafo ene na yonkofo nyina omo eba besi bibi akira busua santene atono omo ena eba no
Sanso ena mrantia hene ne ba bright ne yire oba pata atakrufi ono so na busua eto aso a omo echiaba yadamase emamakwa aba sanso ena eye yawo ne yire ena fe ne sonom kuna ena tano dumasefo omu nyina nso aba beduru ha omo chia eja mabusua ama nananom yakwa ama omo dakna yadamase emamakwa aba nyame nshiramo. Nananom aduanafo yamamo yako asokore mampo man yamamo yako na rampimu asiedu nana asokore mampo hene yamao yako yegina ha ema radio adwumayefo na ni titire pa eye Otek FM. Otek FM eno ne radio station a enya ban dia edi kan eba Kumasi ha. Na ye dwumadie no mu mrantie hene Yeboah Afari Ketekyew bema na nakwam hene onya kwan ebe ye adwuma wo ho emfie pii. Ye papa kanjen wano so echia yesre we de nananom yetaye ya na ye de afashire penifo se okoto se aboa kraman osisura enyu obi na pagya ne si ho a na ebia wate ahwe eno wabesie se yebetim rante ahene Yeboah Afari edin ewo Kumasi asantememu a na efri Otek FM enti Otek ene opening pa odano ona adwuma yefo omo baya wom se ene ye jam na wotweda wom baya omukuta ensuo adehye ensuo naka edu afei Broninsa eya snap pentu omode manananom na yede asoma hoho a aba na ne nyina mu no ye ba ye tinkonwa so afei yabobo apa a ye tiase enu nti Otek omukuta womu ensa eni womu ensuo ena afei sika empem ahenum 500 Ghana cedis. Tete woska no opepem enum omde boa amanananom e de adi na wotweda no. Eno achi adwumayefo a yene mrante ahene Yeboah Afari ye adwuma e wo Otek. Ena afei ne fan club bi a wote ye Virgins Club. Wom so ka ho bi. Yanso yakika yansase a yekuta empem ahenum 5 million yanso ya de boa afei opimso radio eho na sese yanso ya pimpini ya chia ya kwa koduro na opimso radio be ma giman na ofaya moa ena afi bema Yeboah asiama omo na ebegina anemu yanso yekuta 1 million ayede eboa nananom endemo de adi na wotweda no ye kan nyina bomu a eye empimdu ene sidi oha 1.1 maya de 10,000 miwa 10 million 1,001 piao and ya de eboa yempene ye ho se ya de na aye no duru ho a ena ne momu pa ye de beba enti de kan se owuo yesuma sem na yemfa ncheche ye we se ensuo na fa no anka ebe den nsuo afa no
yɛpɛ no a yɛnhu no ɛgya hye no yɛpɛ no a yɛnhu no yɛdamase aputu agyaima ɛduro no yɛ maame yi wantumi ama watu ne dɔm yɛda nyame ase yɛ wɔnom aba bɛkyerɛ na wontumi yɛnuanom wontumi foɔ nsuo no katinsi du ɛna wɔnom so de aba wɔyerepafoɔ ɛne nhyira FM multimedia wɔn so ne dɔm ɛba abɛkyia nokura nie ma yɛ ama na yɛ fɛ ankoana apostle niako na wɔnom nyinaa ɛka ho bi yɛ a wɔnom bɛkyia ɛnɛ Ketekyew bɛɛma ne na wɔtwe didai ɔhene ni ɔno ankasa ne ba Ejata sese wo yerepa odi mu bi ai Ejata mranti hene ba Ejata nso eka ho bi na omochia no aputu ojafo ni nyina yese mu nhia ewo tent no wachi aputu ojafo mu nyina mu nhia yesre yasede yi nipa a wo mo ye announcement no wa ha ka mame nkama de me wo de ba me so a agire hukume me fa mic no ma wo mede me mic to ho amapon men kasa biem covered no wom ti wo ba enipa wa ofosio wa kwosieje wa kwabena kasi wa ha mbe announcement no ama wo fama me na men ka no na nanom yesre mo me fa nhihye ni nya adwuma yedamase sompa yedan a ye wo mu no ye mu adwuma so ame no efiewura wono so ne dom na eba bechie wofa ene die animu ya wono eba bechia yedamose ya mama kwa aba wo Yesu di mu sanso na boba mrantie hene nso ene na busua boba mrantie hene one na busua omo so ato sante a omo echia no maja nananom mama nananom yakwa mo dak na yedamose mama kwa aba nyame hira mo pa sabrei eye mrantie hene sabrei wacha na ni ahwedan ne nsonom na omo ekasei se meka ne nsonom na me pese me kire owura mensa eja mensa ire na Frank ayire na fe Maxwell enso ayire omo me yansa na omo ka omo ho abom omo kasei omo so omo kita omo nsem 150 Ghana cedis sikadada no 1.5 nananom madaro ma omo semonye na mo fantonsuo na mo fansoma hoho no yada masinyame hira maseda fo no mahwe no mada enso no mase e de amaye nyame hira mo pa sekire dumase ba pani nana bema sabrei one efiewura ene to santina na womo echia abusua no aha nanano mwadaroma mofa mwaso emfam me kakra kanjen alkaline water eyenso foforo bi abadwa so a wonomu a ehisa pomden e wo nipadua mu na woba asempe nipa adwumadie so a kanjen fo no mu ni dwumadie hu agrokora omo enana aso na Yeboah Afari Ketekyew be mama na 8 na sene said obetumi di dwumadie na aba ama omanfo atibi e wo monten so anu ti kanjen fo so omo ba ya 200 Ghana cedi abusua nye obekura fo ka ho bi yemfa kampata emfa ngufom yebegenti ya da sidada Mr. K. Martin Sunwane papa yi was ne yonko pa nimpon ena sabrei wafura ne tuma ne tintimu wase wone na Yeboah Afari Ketekyew bema ne konna krana anuti na Yeboah Afari Ketekyew sabrei wakra yeso oni yentra biemu a wontimi ntra Sunwane anuti na wotwedadie wababa kan ye ho 100 Ghana cedi wase abusua nye yemfa kampata emfa ngufom yebegenti ya da sedada Piao sanso ena emana omoton anuane ewo sompa ase ho no omo so nyina omoton handkerchief ena afei omo keka ho ni nyina omo aka ho abom enchepi no omo to santen chiae omo keka ho abom so kita omo 100 Ghana cedis sikadada num 1 million me kira pepe baako nana no madaro ma omo semonye na mo fantonsuo na mo fansom ahoho no sanso na kofinti ayire obapa ante sewa mpa for bracket 2
One Obapa Afia Nasinimpon ene Mrante ne Yeboah Afari Ketekyew order for me and to Omusu Kitomo 100 Ghana cedis. Sikada danum 1 million. Konti agenti omseje na fato nsuo na fasom ahoho no. Yada mo sinyame hira mo pa. Yada mo. Ye besra se ye kire ade ne wi anmo yinsuo na fridwom na eho ada ho ama yen. Ye no sa ebebo ye yie pa. Maame akosua aduro ya Sabre ono enade Power Specialist Hospital. Eba ye maame se wo hwe Adom TV a na wone na Yeboah Afari Ketekyew be ma di dwumadie bi o wa na nya asem ketwa kura eno ti ye maame yaba wode odo ebebo tom na wache abusua na wasi bibi eso akire abusua Power Specialist Clinic. Sabre nananom mwadaruma munya asompa na muntie mekakra empani se asem enamaniso ena kwa asumu eye santina atwa ebei omufie na eba eye papa mrante ahina yiri nti no monam akwase ensem tonnie na mepe menhye dani mo mu bia mebɔ mani kwa wie minyina anisa ena yani eta kokoso pa yenum dade abuam efisa osibrekete dupon atutu na enne ka osa nipa su moja na so se ne obo ade no sa na tie maba bedi kasamu tekrema edamanu mu eye multimedia for tekrema ene edamanu mu eye Insira FM meba me programs manager okuku sekusi abo Ponsai Sara ena asanka the boyos mine. Yebaya yeti mehwe busua sa ne enkompeyize. Kwa ya monsan fata kuntunkuni. Enti yebaya yenkuta ene yenkura. Yekura nsam 500 Ghana cedis. Abusua munye na mfantonso ema adehye omoba. Mia mebedi dwumadie ho namrama hoi. Midin adi kofi jima ankoa enaframe. Mene takill. Amansabu afo ana kofias boga mema munyina mo anitia oku donto pia onyame hira pa ke edu gas oven Master Joe majua Peter Asafo Moonlight omunyina so aba bedru ha omachia etena se yada mase emama kwa ba omuguso omochia omu na ato santi omochia ba no ke edu gas oven Master Joe majua Peter Asafo Moonlight oma bedru ha sanso ena eye efiewura sompa mufiewura wone edom na to santi owura kwaku edu o to santi ababechia ono sukita ne nsem ensio sika 500 Ghana cedis sika dadanum eye 5 million mechira opepi enum sanso na obapa comfort wone obapa polena ene omo tonton no ma wase ho no omo nso aka omo ho abom omo nso ekita omo nsem ensio sika 200 Ghana cedis sikadadanum eye opepe mienu mechire 2 million enu ti ya ka fiewura de no ene omode ni boma eye 700 Ghana cedis sikadadanum eye 7 million yada masinyame hyiamo sanso na mamte adwamu munyina ya mamu yakọ ensa we ti akura sofu Yeboah heba center ene kasai ka sofu Yeboah de obi anim no pankro no etimetim ho na mrante hin ne peja ne pa no nti ene wantimi ama na wose okutan nsam ene sika 100 Ghana cedis ya ode mabusua yemfanto awuam pia yada say Dr. Mensa heba wono so aba bedru ha ochia wone ne nkrofo ato santi omochia ba Dr. Mensa heba wono so aba bedru ha yada wase emo akwa ba sanso na Amoab gas oven stove Maxima Amoab gas oven and stove wono so Maxima or bedru ha wone edom no echiaba Dr. Mensa ena wabedru ha Dr. Fokuo so eka ho bi me papa omu nyina bedru ha ena omuna samoa ede omochia ena afei ejei bema ono so Fox 97.9
ono so eye newscaster oho oye me senior ono so ka ho bi no omo chia kono yadamase mama kwa abanyame hira mo nyina yadamase enche bia na yenua be maka edu one majoa wo mo papa na da fomu wo ma be chia fefefe D4 Samuel Samens ye papa nso de ne dia pa nananom mi gina wa ma me se wa bonsu wano na ekasai ni die ni 100 cities si obekra for so nananom ayi pasofo se yen somwe na yen fantia tokro bi bono nsia na nkokọ fro pata ye de aka nkonwa egu forma sida fomu me na ye na free adult education Mr. Francis Amponsan encha ye no ni na dwumafo ede odo ebebo tom achi abusua 200 Ghana cedi abusua nye ye fa kampata emfangufo so ana Amadu Fie Obapa Amadu Fie a man from 170 Ghana cedis kada than 1.5 eye mrante he ono ane nuaba one ne nafonom omode no ena ni wuranso Owura Kingsley Ade ono so kita ne 100 Ghana cedis sikada than 1 million omo se nana no monye na mo fantonsuo sansana Boba Imranti Ahine ono so ene na adwuma for 170 Ghana cedis sikada than 1.7 almost na nana monye na mo fanto Ezra TV ene Ezra FM almost so abedru ha ye maame ya de nyina na Hayford ono na edi dom na nim de omo aba Ezra TV ena Ezra FM almost so abedru ha Success Assemblies of God Aya oba kurani na safoma almost so abedru 300 Ghana cedis sikada than 3 million ono se monye na mo fantonsuo sanso ena Ojas Company Limited Ojas for so omo na ye Ojas powder omo so aba omo kita omo nsem 200 Ghana cedis sikada than 2 million opepe mienu omo se monye na mo fanka empata engu form na Hayford aye Ezra TV and radio woman na ato santi amochi aba no na Hayford de dodo na anim no won edi mfimfini ya damase e mama Mami Terawa Media Super FM Super TV and superonline.com me winya me yasa ebi ana menye ni baba ni madiye asika kakra mo peja me mano odi aye ni wuye echa me me jayo ama me we aye bobo me winya me yasa ebi ana menye ni baba ni madiye asika kakra mapeja me mano odi aye ni wuye eka me me jayo
ama me me ayemobo Tawa Media Sompa FM Sompa TV Owa me wi me yesa Ebi ana menye ni baba ni madiye Esika kakra ma peja me mano Odi aye ni wuye Echa me me jayo ama me me ayemobo I was saying Ejebi wen jebi ti asede ya kan ya de dada wisia de ya ni senye sede wiye de ja ka be na pabo no na na no me na wa ya de na mano ya na wa ya de na mano Ejebi wen jebi ti asede ya kan ya de dada wisia de ya ni senye sede wiye Deja kama na mambo no na na no me Nana Boachiyam Kwanta Kesia hini Wano na saprei Use Chiniye Danigua Nana Boachiyam wabepio Ya watosumi no Kwanta Kesia hini Nananom Wopiem pejanimo Manieni amamre kwanso Nura Ena atsu nenai Edi asumano we yimpabwa Kesia mano Nana Boachiyam Apapio Kwanta Kesia hini Yesre nyadu Nananom Edidie kwanso Wopiem pejanimo Amamre kwanso Nana Boachiyam wabepio Kwanta Kesia hini Wano Nana Boachiyam apapio Ya watosumi no Na wafiti krotsiano Ya wapabechia Ene na wachititei Wane na primpao Ene na tinankonyo nyina Kwabre Ena wanom edru hei Nana Boachiyam apapio Nena primpao Nena tinankonyo Yo, ni fafe kuyono wodimu tintimai Nana Boachiyam Debra wonu nyina pani no asokrema mpohene tie nei tie hunu se tumpensu Nana no aduana fo atie ipaso diana tuane abrade nyankompa sachire wopokusi nananom aduana fo mu frichemu tata woponya ko adua sare nananom a mudi ni fedi abekwai Nana Boachiyam apapio Ketekyew wane na tena nkonwa na brempon ena fiti krotia wanom ebechie yedi kankan se na wachididei eninti ni eku etwetwawuro bebi yankoma wanom ayanodro pomu wanom nyina pepa abecham Ketekyew Nana Yeboah Afari Nana no monkwaso Piao Yewura nankasa na epa no ai Nana Boachiyam abebio ni fafe kuyono wodin tintimai wane na primpon ena ma bepie mu Fransa de she kronkron na abiam danso ne maame a cha wo yi kwan wasi wo be fa na duodu e ma na kofi ni nuanom awreho ka wo Fransa de she kronkron na ono e na abedru ha e na Kwanta kese hine na Boachiyam ono so e na
Roma. Dear any dear son, I was said the man and patch of Wadaroma saw 9 year young qua, Yenina Homanana. Yenina Homanana, Nana Mucha Muria and Sana Yatsana, Wadaroma. And then Anamania British Sacrodom. 2. Sani bring a sojanki, who sent an Anmania Brepa, one and so Jaco. Diomo can say, Wamo to say a 2 Akasa. And so Sabre, Wamo de Secron, Wama Diana. Wadani benkum so nana kwa kura enu ti sabre wamani abrepa sanso ena tanog duma sehne nana osesibe Ketekyew ono so eka ho bi ena omo echi abai wamani abrepa omo de hye kronkron ena eda fom no steady ye nyina ye nimo no nana boachi ansa tebra Kawati a ipaswe ne yere da fom enti wantene jom ni fafa kuyo no wano ene wodi entinti mai ni senti na bedi akire ene nana boachi yam ababio kwanta kase hene chine ye sini so no ye frɛ no menchene ye sa na tie enunti na ye se woba sa mane ne amamre kwanso oba ebechia nananom Yemfani die madie die sema. Yenyina ye naso ebra nananom ebei. Nananom ani abrepa. Emenchene. Yo mo ka ne se. Edie na si wo seche damasi ya. Na brimpon. Na brimpon nyina. Ena wo madru hei. Sabre. Ketekyew. O mo to abese no. A o mu twa ajadui. Mranti ahine Yeboah Afari Ketekyew. Yanka bibi anshem yana so ho daye nese so ba mowo wode na paka nyunu no aba besi nananom ekwan ano die nanamo eka ne se Sanso ena oti okrure krare ene brare ngoma so otumfo se tutu otosumienu asantemawura eye ne mfante hene mfantifo nyina hene nso wono so eka ho bi ena nananom echi abai mfantifo nyina hene oti kokoso ne mfante hene ono so eka ho bi wabedru ha de nananom ka ne se Edie na si wo sechire jamasi a ama etumpan anai na die na si ya ene dia nananom wo mo suru siri atie enye bibia se mranti ahine Yeboah Afari Ketekyew man 88 ehum ni aham hene the unpuanable man oh ono na sabre wo ma nananom ekuta hwehwe The sea. The best say amamre ene amania kwanso. Emema ina so front to ma abetre ebekwa fom. Na naboache yam ena otsene etia. If say wo brimpon ena sabre wa baba bedu ha. Po akwamini. Eye bema Yeboah Afari. Nana kwanta kasine na die nyina no. Nana ni abriye. Wasi asane yakoya na kurabo ka Yeboah Afari.
wo betwa wasan ni ti dia bekyerɛ no nanso we de yankosa nyame na ato nsafrɛ no boate yam de aduam we ɛkoa na wodi mensɛm bonsra free ye nana na boate yam wo bɛma dada kwagya na wodi adwene to ɛkoa na wo fra danse famra mmerem wo san firi kokofo da sebere ne aduam pɔfrɛnti ne atempem aya se da sebere na wo debrani wo mriki se ya timi ano ne friend wasamampo Yeboah Afari so adwase akwamine dwase ne anmonyama wahya no na aboate yam kwantaka seyine kumasi ni fan uka ho bi wo nuane na skomampo na aboate asade brenua so komampo yine na kwamine na dafom no na nani abro bema boate yam wani abre ba fo wani abre ko o mriki so wo so adoto ahweni abotom nana Yeboah Afari Santema madamri fa o kwa umai madamri fa oche mai madamri fa enkran mai madamri fa puno mai madamri fa sabia da waye bi amamfo Yeboah Afari dadua edua na wodi japaye apontrani o mensuo nana esminya je bi kankanfo nana ya da sebre nana wo debrani abrewa musu nana wo fi dodo wase bafo Yeboah Afari be na debre fadue odwakma wo krade ankwantemenye kenana no betwa mo abefie wo mriki se yantimi ano ne friend wasamampo ya de so Dia jade so Yeboah Afari dadua be na wanu atiseko wona kasabia nyabotoyemu Yeboah Afari ekunafo ma debre fa o amansa ma debre fa due na nkwanta kasayine na boate yam ekuo na wodi mensem bonsra free ye nana Awiniana na wota ya wamu Una bubu mawre kwa yase Awinia bottom nana Nana kwanta kase ini wa bememu Nana brebre Yeboah Afari So kwa mpa kwa mine Waswa duwase piafo nana piafo Yeah. We address Ampembefi. We address Royal TV. Inam Kasai. Asante ewobika asante ewobichre. Sir. Krobia asante kotokose. Die ni die esano ena wasa yede emano. Nesa nunti no wona. Wote tent we atinyina. Ye besre se yede man nananom ene die kwanso. Nyasi ya nina samo sa ena enhyehyɛ no ekɔ no enuti yabasrɛ sɛ munyina okay Sanso ena madaroma platform ya yegyina si Oforisu wadaroma Platform ya yegyina si baby a band for you madaroma Sa wonya bandsman na yesra wa no asifo mama ye Sa wonya bandsman na wonya nsemtroni so de ya Sa wonya nsemtroni na wodi konkonsa de ya ye fra ya se ya konkonsa fo enti sa wonya konkonsa de ampacho no asifo mama ye na we address asante ewobika Asante ewobi chire sanatie na Yeboah Afari Ketekyew be ma manate sa asokore mampa kwamu hine sa ene na afra ne tuma ne tintrimu ne na wotwe edadie ena nananom adodo abebo odom no piao sanso ana madaroma eye mrante ahine oba asompa mo hyase no o create WhatsApp group enunti WhatsApp group members ni nyina madaroma Momra yachi ha ya bandstand yachi ha
woka WhatsApp group na mranti ahene ete ye no ho a munyina mumehia wa akiri ha na monhwe na monkeka ansamba ko na mienu bi enmobom wadaroma mranti ahene WhatsApp group members ye hia mo Tableman fried rice wabedru hanom yada wasemo akwa aba Wadaroma mede ensabode eye nsuo sikai echomta oyewia ne atoa so Kwame Boatin Wadaroma sede Mampon eye forestry commission for ena district contractors sede omu nyina aka omu ho aboma omu kasade akirawo ewo wade nyina na wotwere de yase ni omu so omu kita omu nsem ensuo sika 1000 Ghana cedis 1000 Ghana cedis sika dadanum eye opepi edu me kire 10 million oru akwam Boatin Wadaroma omu seje e wone nananom na momfantonsuo na momfansoma hoho no yeda masenyame onhira mo pa ajubi nyame onhira o amen onhira onso nananom aduanafo amuti ayi paso said ma munya ntie no Tara One Media ya wo sompa Ora Collins amupoku Tofia kwa odaya no wo ye sompa adwumayeni a yesre yenyina ye kwa kire ayi manim tentenso tanti nachi sompa adwumayeni bia yenyina ye hia wo bra na na boache yam apapio watna si sompa adwumayefo munyina monkotanti no wachi na yemra mechia mane ani amamre kwanso worura wamahine ya wadubu wache Ketekyew Ezra Comfort Limited omo ena sabre omo tia Benedict yebedase ewura no munyina yempanifo Ora Jeffrey Asari Mr. Ernest Enisaki munyina monkwachire ho na yemwa ye ho ano fefefe ni emechia obekrafo ni nananom ayipasofo na enhye animonyam ye frame ohini ni amakranche adazoa sofo maami premeni asanteman tome yatsumidi foforo wo papa amesa me na meji me hu ensrenei me ni wo fosio pema ene gina hei epiao Piao sansura ya de nyina ya ofa adejaten ono so ena ochi aba no ofa adejaten echi aba wone abrewana na otek 102.9 nano moda roma mo fra mo so amfa mekakra nini abema ne mranti ahene Yeboah Afari Ketekyew man 88 ehum ni aham hene omni ni nyina ena na eye adwuma ewo otek 102.9 Abrewana na obedru ha ofade ene abusua no yedamase emama kwa abapa nyame onhiramo obapa adwoa Solomon kusi osesa broka obaye okita nsem ensuo sika 50 Ghana cedis sika dada no ma 500,000 wadaroma osi ensu swai nenka nana no momfantonsuo na momfansom ahoho no wadaroma mesra de ode mampon forestry commission for Ibrahim mo receipt no nadaroma o meji sika anko mfa ncheme sika na mehia anya receipt enti me panecho omra no meji ni receipt na abusua no ya hwehwe no ne na sika na ehia enya receipt nyame hira mo pa eda base Store Fashion and Decoration Center Fantinu Town wababetu wode odo ebebo odom dwedwe mutie wabakurafo due nananom madaroma momfa mo so emfa mekakra Amoab gas oven and stove Maxima ho ana wotini juma sabre wasi obaya okutina ni sem 200 Ghana cedi abusuanye na yemfa enka empata emfa ngufom yabagenti yadase dada odifo Samuel sabre akwankyere papa si wodruha wone Siemens clinic sabre omane emrantia hene Yeboah Afari Ketekyew womo wo ayonkofa mapa na efiri se nana efrito yei wadi jumason wadi abo Tara One Media company
ɛde aboa abusua yie papa enti yɛ ka entoto yɛ ne wɔ yie se na yɛ wodifo Samuel efiri mu a enye yie kura wodifo se de wɔ yɛ nyina chiri no Debi wontimi emma ha na wonsai enane na chi ye ntwa busuan okuta ne san 500 Ghana cedi oba kunafo die ensi abusuan nyina so tarwa media company ni abusuan nyina da ye beje ntodi for sambo ya da na se dada Sabre chimama se ne yonko pa ene na Yeboah Afari Ketekyew be mama na 88 wabaya wokuta ne 100 Ghana cedi jimama se abusuanyi yi na ye fan kampata enfangu fom ye bagenti yadase dada yo na matra akwanya na enfanti Sabre oyirepafo de odo bebodom oyirepafo baya waso okuta ne 500 Ghana cedi oyirepa FM adwumayefo nyina ne adwumay wura se 500 Ghana cedi yenye na yemfa enka empata enfangu fom ye bagenti yadase dada yo na matra konya ni ntri abrempon ade hye madaroma mesremodi de kasakakra badika ka chama ko mosonfo akokra na asem ka bibi na anya oda na de acheme sabi oburu sabi akronto ade de bia na mpanyifo ka asem se seja tokwaye ma mpanyifo se abosoma kotere e osuo amerikatuo okudini so training sano so antuma mpanyifo se emusuo samre migina ha oye transport ana samre wabsa shemano yi mo amani twa se ne oye etie ne companies do so bebrebe na so samre ameka sai yeyimia ebibia afere Yeboah nana dudu obribie one oye ye adwuma kakra echei na samre mpanyifo se wo konsamampo ne se koto se enwa eda ho a madaroma mpanyifo se fa na kosie mu ni ba wo ba bedidi ti oye ene na busua so mu ba ya sebre nana mote yi pa so mu punu mu abuom so mu ba ya mu kuta mu nsam ensuo adaka makomako aduo no 20 crates so mu si free wa mutimi nwie enkonwa egu hai esika ane de han hwempatewa no nsi e mo na fidie ro agini sika omukro mu nsam opepe enum 500 Ghana cedis senye oye ni na busu kasanye pia due mudue oba kunafo due Sabre magi standard sukua woda no omo achachirafo ene awofo enkabo mukofo na ekasa kire wuni Sabre oma omunya no te se ukuru nimpompa mrantia hene wadane aja Sabre wo mobaya omo si wodi na wotweda wansi bibia kire wodi a na kire se entwa yie kura magi standard achachirafo ene awofo enkabo mukofo baya wokura wonsam 200 Ghana cedi oba kunafo gie na ensu so ento abusua nyina da na omo aseme bo se eye yie da no omo ba ba si bibia kire oyi amomo se awofo yi omo pe wasem ye bagenti yada wo mo ase dada yada mo ase nyame shramo sanso ena mrantie hene Yeboah Afari Ketekyew ye papa oda fom yi ne ba George Yeboah Afari buokrom sepa buokrom na busua adruha omo nsu beja owura George ene abusua mo ya akwa mo da kana George womo no omo ti wo buokrom sepa buokrom omo so abedru ho bejam na ma ne yakọ no mama ne hyeden yeda mase e mama kwaba nyame shramo pa said ya kropo fedi ampomba se yedo mati wiemu no se obi di bibi ama wo se besi bibi e kira busuan e wo nsuo sikamu a yesre wada e ma ne nchepi asoko mampo rura bangomo e na eji sika di hu dwumadie enu nti na Sabre ye ni abra ye tietia mu kasai ye kwacha de afa ye disika na ye fama wo mu ye twere wudin esefota se ye bo wudin ye bebo na ye fefe na matra konya madaroma mesrem manidie ekasa kakra makwa amosomfo na je iskapa sakokra na meka bi na anya oda na de acheme enche bia na Samre santre fefe extra comfort foam ai omo ya atwomafo bebi a campaign na nkasa wo no ufira francho a na se wo koho ana se ofa kwada sokra ehwima se de nchemo so efose ura matimi sakopio seni omo kasanie sabi oburu sabi akronto ade de bia na mpanifo ka asem bi se samampo mo twene ye de kontomere na enwene eso ye de dade e na ebo seni extra comfort foam for kasanie omo ba ya omo ni omo nkura eye opepe enum 500 Ghana cedis na nanoma trankonya madaro mo se mo nyie enyuju anam de kampatano egu form ye se mo begenti ya da na se pia Dr. Mihiham Sabre waduru ha na waba ababesi bibi ache na Yeboah Afari Ketekyew bema manete
Terawan Media Company. Adwumayɛfoɔ nyinaa yɛbɛsrɛ sɛ mobɛgyina kyerɛ hɔ na yɛbabɛkyia abusua fɛfɛfɛfɛ na biribia akɔ so wano ɛwano. Elstore Decoration Center. Sama mi wei sɛ yɛbɔ ne di wɔ Fantinu Town dia na yɛka ntomapam Kabane Street ne nyɔma bi dia maame wodi nkan yie papa. Oforiso wadaroma sorted the mumame. Sabre AF Otek FM. General Manager Mr. Afrani Frempong. Waba bedru hanom wane Mrs. Cynthia Moa ena asunaba dako omunyina aba bedru ha omochia. Dr. Meham so ena auditua ochia no yadamasema makwa abanyamishra mopa. Sanso ena Fox 97.9 Fox FM. Eye omu sister station e wo Ankran Hot FM. Omo so abedru ha Fox 97.9. Omo no omu sister station e wo Ankran Kropon mu eye Hot FM. Omo so abedru ha ena fei other media stations no omo so eka ho a omo echiaba enti Fox Hot ena other media stations. Woman na sabra moto santia omo echiaba no. Yebesra se afuwa nikunu ene na se ne na busua sabre santina to a. Woba ababachia Elstore Fashion Decoration Center e Fantinu Town. Mama Dora say woba ya wo krane sem 150 Ghana cedi. Yenye eni efa kampata engu form yebeje nti ya dance dada. Sabre Silver FM ene Silver TV. Womo so ababedru ha. Silver FM ena Silver TV. Almost aba bedru hanuma omo beja mabusia ya kwa no mama na nanom nyina dark na no mama omo shede Otek 102.9 eye owusu a chow ahemfie DC wone adwumayefo no na Fox 4 na Hot omo nyina etoaso na omo chiaba no yedamasema makwaba Silver TV na Silver FM. Omo so abedru ha omo efitin tentenso a omo echi aba ye da munyina ase mama kwa abanyamishra mo oforiso to asoma me omo beja bright aye nyina emrante ahene ne ba bright omo free abo hia nyina ye besa se monko tent na chi wo na ensem kanye bia ewo ho a mokọ akoka na bibia ayefe kama pa eno achi no emrante ahene ne WhatsApp group sabre omo edodo ebebo odom na sa WhatsApp group we your background Mama Harriet ono na ete group we na wode bo ni kunu chidom said ya bibia ye beye ewo Terawan Media no eye sompa dwumadie no ebetumi akọ viral na bibia akọso toten anu ti WhatsApp group a Mama Harriet die ni muti edita manche hinachi no sabre omato santene ebechi abusua Santia echie mrante hene ne batutua ne namfonom a wono omo enuaso fo no madru ha omo echia no yada masema makwa abanyamishra mo omo bejam omo no ma omo yakwa omo dakna mrante hene ne ba eye akwamu hina sabre wato anana mo nse adui a sese ye fra no na ote ase ne ye fra no mrante hene no ne ba tutua namfonom enuaso fo ena omo echi abano yadamase mama kwa abanyamishra mopa santene na atono eye emrantia hine WhatsApp group a ne honam kani ne chochro mucho wo ba kunafo Harriet teteye no wo mo ena sabre omo eba bechia no sompa yo sabre aya SDA asafoma ewo fe yiase sabre wo mo na eye esi wo mo na so na wo twedai esanse wo mo ne mrantia hine ena esom ewo ezie asafunumu enu ti sabre wo made nyina efrato na busua tenase de na wo tweda ezie asafuma feyase omo baye omo kita omo nsem 400 Ghana cedis sikadada num eye opepe enai mechira 4 million nana no mwada omo semonye na mofa ento nsuo mfa nsoma hoho no sanso ena eye ya papa sabre waka nchina gui Ono ani nuabe ma kwadwa sare ne namfonom a ono omo wotema omo so aba omo sesa brad kese na ato eja sare wani anase etafra kwadwo bronya omo baye omo kita omo nsem 100 Ghana cedis kadada no ma 1 million
Omuria omukuta ensio 8 curtains. Eja bronya omusi ensiu so e wona nananom na momfa ensom ahoho no. Yada masinyame onhira mo pa. Yo nananom. Seria mama nyane tie no. Tara One Media. Ya e wo sompa. Nana kwamu hene. Yeboah Afari Ketekyew. Yeduma yefo. Ora calling samupoku. DJ Tofiakwa. Wadaya no. Feni ebechia. Nananom. Uofa kutu wachia. Wonso kutu uofa echi. Na nyame menda kukwa. Eni ememene adie. Kwesi adaka wo. Na aketechire. Nyani bibi ni kankabia. Kanikawa na niko. Enunti. Eni penti. Eni di pawo. Santini ya atwe. Wamaye ya edubuache. Buachi ya dom. Bema ni wakono tise premeni awe mu. One wodi enimu. Wane domino pa. Sompeju maye fonyi na. Enhebechi. Yechi area. Na yatua so. Eyi. Esi ya konkon. Penny se. Wokru kantanka. Woko wu. What na chija diodu akwabai. Enunti. Ene. Yeni o. Yeni etuya ke yensam. Brechre. Enkwantadem. Sompa. Yeni. Adie ni anjeye. Yeni akwanhwefo yi. Yeni aye. Adwuma yefo. Ena echie yi. Pike. Kodila anusu. Ya mami ape. Waka ho. Wamaye ya wadubuache. Mami Sara Koba. Sompaima. Majwa. Ke adu. Wayosi one. Wapoi siki. Ewuranom. Wapia pamube uomu nyina munyabutre. Munyempie. Wamono wasamu wapema. Wasofo. Kopina. Santia bua kwa Benedict. Peme wusu kantankranka. Once shomu ansana waham. Mira mai ya wadubu ache. Ene dieni muno. DJ Tofiakwa. Ene tuwasu no. Ye general manager. Ye juma ye four bechi ya Samre Santini ato Tele One Media. Wayusi eda no Samre umunato Santini fe bechi obusia. Samre briche kesese abomo. Omudi odo ebebodom. Omabipa busia niwa nisio. Yeah, bema wayusi. Samre omanyene ya odubuache. Tofiakwa. Mr. Ernest. Edini dosu yesro omono yesro ya mo udin a emane haw ne nipa ne dosu osofo we ka ho bi tese omudosu bebre nyame nhye obi bia libia boga boama aha munyina aha Yasramo, aha. No, madam, I'm going to my Samre Santini for bi ato. Nana Kwemu. Ya kasa na Kwemu wadaruma na kunya na mrante hin odie no ya Kwemu hene mesremo. Enti ya moni di mrante hin ne ka na Kwemu ana man 88 na wadaruma na ma hyene nso ma we na Kwemu ti akonya so. Ai madaruma aha. Madaruma yesremo. Samre mo he ne mantamfo na ato Santini fe bechi abusua Samre briche ke sei abomo. Omo mote brono no so ne namfofo na yonkofo
Yadama say Nyamisha will be anonym Cassia, Pia. Two. Amai yao edubu ache. And what you know, I was son. General manager. Ora calling Samupoku. Wamonwa Samoa. Asante Yeboah Benedict. Ora bright entry. Some pajumaya 4 and Echiano. Nana no madaro mamu Joma Samre Santini Fefe Jera Dr. Blessed Foster Echumawura Wamaya Piti Yay Dr. Blessed Foster Sir Wabidumpie Suma boy danger Sciatica expert Wanusuka Hua Sciatica expert Wamochia Sciatica expert Murphy PK Mr. Ernest Sciatica expert Brother Saki Mansaso Kakrenadia na Church Jose What's up for Kwabena Yo What's up for Azozo Mami Abe Ye Mami Abe Soka ho Opoy Siki Wayosiwan Wahere Boys Wahere Mansaswe Okay Apriwetia Yes, no. Sarah Kopa Wabaya Betty Akosia Somoa Agudia Kwako Kukua Veronica Jando Efia Mami Sewaposu Nana Kwabena Kase Yawanim Victoria Yo, yes, no. To my phone, you know. Yo, Yadase. When I'm in Shram. Yadase. Nana Madame Mamusha Joma Samre Santane Febi Ato. I am Rantrain and Nanaquemu, the fan club, and Assembly, Musato Santri Fefe Chebusia, Bridge Shake as they say, Abomo. Edema say, Nana Madame Mamisagina Obium, Samre Jessica, Madame Mamisramo. Samre Mijina, Afua, on a Busiana, Samre Afua, and a double chiri, Abusiana, Samre, Omato Santane Fefe Chebusia. Omuye, almost send Adia Edi Sikaya Odi so a Nana no asho kama nti omuso mobaya nana moti ayi paso mu kromu nsam 100 Ghana cedis afwa nensenom omuso nana monye enyunuju amada kama mpata no ego form yenim se mobaje nti yada nase nana no madaru mam se gina obiem samre me gina sister abna nimo company na samre omuso kasai omuso baya 200 Ghana cedis nana no matra konya madaru mo se monye enyunuju amada kama mpata no ego form Yerim samu bajenti yada umase Pia medasimini abema nyamishra pa sanso ena chapter half chapter half a Fox FM opposite ho ena mrantie hene wo yira wo baabi a menko ana nam nim baabi o hye chapter half ho no tokro baabi mu menko a midru ase a wo yakwalabo ne ta wachi kokokokoko wo hye hina mai ne pie wo mo so aba Omukita omonsem 200 Ghana cedis. Sikada danum 2 million. Chapter half forcing anana monye. Namu fantonsio. Sanso ena Silver FM any TV edma eko no so abechia. Omu nyina ka omu ho abem omu sukita omonsem 200 Ghana cedis. Sikada danum 2 million. Na meka Silver TV ne Silver FM a. Na me pesa me kira se CEO nana amakwasi a otoso mienu. Aye bantama hene bafo amankwati a otoso nsia madaro mamofo ancha me hia no fuma na mo de ache ono so ne de no one na adwuma efo yeda mo se nananom nyame hira mo pa sanso na Silver Ezra na Ezra TV any radio no me ame mama ma de na mama I salute Madam Sa. Obi was I salute Madam Sa. That's why who they walk na ye mame na Hereford. Wono na odi edom nanim de no mo bechia ye. Na Hereford na de nyina ene emrantie hene. Ono anso na ye general manager. Ewo Ezra TV and radio.
na Hayford oji edom nanim omuso omukita omunsem 1000 Ghana cedis 1000 Ghana cedis kadada no eye opepi edu me kire 10 million nana no madaroma omusemonye na momfa ntonsio na momfa nsom ahoho no ye beje ntide e ka ne se yeda mase piao ma nyame hira mo pa yeda mase nana no madaroma mofa moaso emfam me kakra eye bright ena akuya kwantu se nadafo nimpon pa wose sabre na kwamhene wofura ne toma ne tintimu ena ye na wotwedadie eno ti wo ba ya omukura wo munsem ensuo 10 carton ena sikabotne 460 wone wonu amunum nyina ene ne namfufuo mu nyina omose kwamboa tentie sumala so kan wose kwamboa tentie na yafanka empata emfangu from ye bejienti yadase dada yo nana no madaroma eyedi obi ehun yeda mesremo se obi bi abechia abusua ene mana kwa aba efa kasa fidie so ede mana kwa aba obi di sika bra abusua ene meda na se a madaroma efa kasa fidie so ede da na se na mi hye obi bia ye mo obi bia so akwa aba pia ye besre se emanu a yadi dwumadie ahye wo monsa se obi ba obeyi asutire sede betimi ananso wo mo no omo bedi dwumason ede amaye sede beya se sefata se obi ba na ye beboni dia ya boni di kama pa ye no tai bebo yi aha bo hwe santene fefefe bia a to wo mensa bonkum so eye nana akwamu ne ma akwamu hene ne ma emrante hene ne ma na samre omato santene fefefe nana ya mo aha no mato santene fefefe be chia busua samre omonso so ate omudi odo ebebodom ya mamu nyina makwa ba wesudi mu santene bi enso ato afri etire ho eba eye oyirepa fm omo ena sabre omodi odo ebebodom no etamwasi ye papa esie eni keja eni aseda sabre mc aban krache awowo asokore mampon sabre woni assembly ni nyina ebechia na akomhene mrantia hene Ketekyew awodi kai ene nabusua ene obakunafo aha yo nana ma chami madaro ma monte mi nento nananom santi bia hihye ebabechia aye honorable Kennedy Kwesi Kankam MC for Sokore Mampon Municipal Assembly onu koya na yo tumfo sasa mo hene so mpa hene nana ebabechia one ne dom anas afei honorable Lord Inusa MC for Tafo Pankono Municipal Assembly onu so eka ho one ne dom entinana no eba no honorable Kennedy Kwesi Kankam MC for Sokore Mampon Municipal Assembly otumfo sasa mo hene so mpa hene nana ena watu benchire dini suno na honorable Lord Inusa lansa Otafo Pankrono Municipal Assembly MC Samre muhejoma ya besra se mobama ekwan no adam ya nya no tie se ekwan na si ekwan no so ade didi dwuma ni nyina ya besra mu yie pa se mobama ekwan no adam sade ya beya emintri ene atwotwowuro ye o madwene se omo bese bibi akira busua obumenya kwan aba na bibi akoso wano ya besra muhejoma nana kwamu hene eye mrante hene obata muhe santene omato ya one ne wo emamu mienu samre we obata ne nebusua ai nebusua na samre omato santene befefe ebe chia busua samre birichie kesese abomo omudi odo ebebodom ye mamu nyina makwa aba be ma brante hene no aha yede na se obata ho fedua sabre former DC kontenance ne yonkopa ene nana Yeboah Afari Ketekyew be ma kwamu hene sabre former DC kontenance so wo ha wode odo ebebo dom na wasi bibi akire oba kunafo ene abusuafo sanso ena atrensia manhema chiame nana akuya champama ono so abedru ha atrensia manhema chiame nana akuya champama oba patutu wa wonti ene abusuanti nana nam enu nti wadaroma baby a wo bia no atena se nana di enum atu enum mu di amaye atrensia manhema chiame
Nana kuya champoma aba bedruha. Nana woni pojaso fo ni nyina da mase na mama kwaba. Da mase mama kwaba. Tafu pankrono. Noki. Okay. Yankoye nim. Yebesra mwadaro mama ekwan no mu na ho ma yesra mo a ekwan no mama kwan no mu na ho ma ye mwadaro ma yesra mo sebeya omo mo bechia no betimi anya kwan ba bechia ma ye da mo se yesra mo wo bejam abusuan ya kwa no wagina ye sebeya kwan no mu beda ho na nanom anya ekwan no mu afa ba bechia ma ye nyame hira mo pa yo nanom mwadaro ma yegusu asamre ye no sikasa no madam ma sambre mi gina ha Dr. Amenham na sambre one na busua dom ana wo mato santene ebechi abusua seni amama kwan so no mo hwe wo kama sambre wo se na mo te yi pa so na mo punu mo buo ma o mo ba ya o muni o mu nkra opipi mielu 200 Ghana cedis na ma trankonya madam mo se mo nye enyuju a na mo de aka mo pata no egufom yenim se mo bagye nti yadana se piao George Yeboah wanso wabusia sabre wama ba bedru ha nchepi no moto santi omochi aye no mo se eneda na wotuda eyensuo ane ede bre ne suo ase eno nti owura George Yeboah wabusia eba yo mukita omo nsem ensuo sika 100 Ghana cedis sika dada num aye 1 million no mo wi omo se awaso omo sanse de nsuo ni bi ka ho ebia na the omde ba na akosho to okwa mu enu nti ensio 5 cartons eno so eka ho omu wi omo se eyi no nsia ba na nanom edi bibi be so foma ya mamle ne amane said the asante amamle kire no enu nti George Yeboah wabusua no omo se omo nka bibi nkira wa bra omo fa mamle so nka ho enu nti snap srada eno so eka ho yeda mo se nyame onhira mo pa yeda mo se nyame nhira mo Nana madam ma message na obiem sabe buru mpanyifo ka asemi se sa once na oni di crop sanisem samre me gina ha eye ma adwo ane na busua na e kasa oni ne ma me e cha oyi kwan se wo ye mo di pata sempre ku se waba mani amunu anie timi mami ampa moda de jay timi baba moda de jay omo jiri goro ba tampa yene na ye twuma eye pa na samapa enyame me nda nko ane me na dio nananom kwasi adaka ho na kankapinya de bibini akatekyira kaneka na niko wo fa kutu echi akutu wo fa echi na utiri yansu na yemtio kanwa na wahie sum maadwa ye kafra ati piesie kafra Tasibre sebonsu one ne mame lawyer bafo wa ane kwadwadu sabrei omo eba abechia abusua sabrei tasibre sebonsu one ne mame ane lawyer bafo wa ane kwadwadu ena sabrei omo ne santene eba abechia abusua no yo sabrei eye serial callers ena omo kasai meka serial callers na me pesa me chireke edu ovin majwa ene adofonom omunyina kom ho abom 200 Ghana cedis sikadada num opepe mienu me chire 2 million omo se nananom ene abusia monye na mo fantonsuo nsuma hoho ne da mase nyame onhira mo pa serial callers nyame hira mo Dema Bright tieme Maxwell osu tieme Samre mi gina eye ma me se wa ampafo bracket odudu obi bie KO ana samre o sa shamanui o se obaya ne diom 50 Ghana cedis Maxwell no the Bright o se ensi wo so na nto abusua respect yenti yada na se pia charismatic
Kenaland Ministry. Charismatic Kenaland Ministry. Bishop Achrebuo ono ena sabri woba aba bechia ebusuano. Asokori Mampong SDA Church. Asokori Mampong SDA Church. Omo baya 200 Ghana cedi ebusuanye na ofa enka empata enfangu form ye bejenti yada se dada. Sabri santri bi ato. Akwasi sapon. Enkane na woye manager wo Fox FM. Sabri wane obasima ena Sabri wodru hei ema Akwasi sapon. Ono ena enkane na woye manager ema Fox FM. Wane obasima ena wodru ha ena woba ebechia abusuan Sabri omo ena dru hei Mavera enso eka ho. Aye baba ya be my ya de nyina aye Fox FM manager Uncle P wono so ne papa e da form den wono so Sabre na ne atu aka ne nsem o papa e da form a Sabre wono so wo twen se ebrebe so no kata ne papa ti na wono akasa ne papa nso mrante ahene akwamu hene Sabre wono so wadane atoi Uncle P woni abusua ne nyina every year sian ye ba mu nyina akwa abanya me hira mo Tete mutie obakrafo die Sabre abusia mofa moaso enfam mekakra na Yeboah Afari Ketekyew bema odikai Sabre nadamfo nimpompa ene Dr. Abe na sickle cell Dr. Mami tumadie so awodi ema na mrantie hene no ano onti ye pa eno ti oti papa yi we wana efiri ho woni yanyina na di kasubom yakwa ha yesni hanyina Dr. Abe ka ho enei ato sikansa e na wotwedadie mu a Dr. Abe baya wokura ni nsuo sedi amamre ne amane kwanso asokore mampo amamre tie no 10 cartons of water wokuta ne nsem 1000 Ghana cedi 10 million sickle cell Dr. Abe say yanye na yafanka empata emfangu from ya budgeti yada sidata Dr. Abe enono Dr. Wedia ya beda siye papa na majina ha na ma Akwasi sapon na mama no akwa ba soronko sokura Sabre nana say tutu wojina ha Sabre nana o say tutu otufo mentia hene wasi wabaya wabakunafo Harriet wadawro manado waso afa mekakra wasi jey ene ni atutu akatechim wasi 50 Ghana cedi jey na yafa enka empata enfangu form ye bejienti yada sidada aha nana madaro ma misa ejina ho biem bema bright dudu obribie woni maxo muntie mie sabi oburu sabi akronta ade de bia na panyifo ka sembi se okudini training nsem na wantuma panyifo se emsuo Samre mijina kunadu yadom one oba Millicent ana Samre omukasai omubaya 40 Ghana cedis Maxwell on bright o siensi muso enyuju amfan kampata no engu form yenim se mo bagenti yadana se pia mesra mo muntie ka registration number yi yase akronfo bia babka bi wonti wuti number na wadaroma obo modina akwa oka no G871120 Toyota madaroma mesra Besrasa konfo ba ka no nti bomodana ne kon sesie ai omatimi a chena ma o nyame nhira mo yeda ma se pia Kwame Boate wadaroma foaso FM mekakra na kwam hene ne banim pompa ene kwam Boate Kwame wo class for awo asokore mampon Kumasi Academy wo mo se wo ma mu anya no tie se wo papa wo ta ne tuma ne tintimu ene eye na wo twedadie Yo, ya dia nyina odifo Mike enfensi ono so aba bedru ha na ye ka odifo Mike a enfensi dia o kan se oyo bi asebe na nani na ohu ade na enso emrante hene eye ya dia nyina akwa mu hene na na akwa mu hene Sabre wetfra entuma woni tintin mu wode ne ye na dia nyina aprako pe enu ntibra ote se na na akwa akura no obonyenye
No, see, they didn't watch it. Now I'm a jam ebusia, yakwa, man, and I'm dark now. Not to say there was a couple man when you muno. Any uncle, Amrantia hine, Brano, Tiasa, and your friend Amrantia hine, and nay, no yakwa, Muhin and Sana, or one and animal, Siadri, one for 9 years, Nadia in Akrananka, a year, and Unti, Odi4, Mike, or na Echia, Ewo Jomono, Yada say, Emma Kwaba, Yamishrop, power specialist. Hospital, Eye Obia, 1 year my phono, Uncle Continent, and now Quasia my prempe, and a fay, a domina, Babedruha, or more a jamabusiama, Busia, common Echiabano, Yadamase, Emma Makwa, Benjamin Shramopa. Krobia Santi Kotokose, so we free now sign Kofa Yenchi. Kwame Boni, Nimiapa, and Emrantia Hine, now the classmate for Kumasi Academy. Wamusu Mobaya, 200 Ghana City, Kwame J, near Fanka Empata, and from Yabaji Yabadana Sidada. Santribia Atu Eba Power Specialist Clinic. Dr. Kosio Droya Nabusia for and a day or do Ebebo Odum Sabria Aquamuhine, and Franny Tumani Tintinimu Piao. Yes, Remo Agrobian Quafom Sabre Agrobian Quafom. Ketekyew Esremo Nananom Abuache yam Abusia Emma Obakunani Eni kumase man nyina Untie Said ya yewura Ya die nyina Naso ko mampon hene Abuachi ansa debra nti eni onuanum ni fafo nti ni ejina ha eni say onu anade nyina na kwamu hene se bia ku anya ado kasa abre wona ekwa sama no eso ne akwamu hene Yeboah Afari Ketekyew ofra ne ntoma ntintini mu asante amane se de ye no ne se yewura se ene dai kasa brei akwamu hene ena nkeche ho ma no ohwebo nkum no ohwe nifa otwa nani a wo hu akwamu hene se ne abusua de beso na sum se ono ana akwamu hene frato a yedi na awotweda asante amane yewura ne ho aka enti wo mfra bontene ono ani nua Abuache yam abebio antakase hene eti na nem emenne nifafo nyinara yetwa ne ho ahia yedi yade nyina nante hene Yeboah Afari Ketekyew ne na awotweda said ye yewure kanie ose yemane nto abusua kunafo emma eni adom ni nyina se enne se na kwam hene wu ne yedi ne na awotweda ono onuanom baaya yedi kan ni nsuo enaka aduasa ne snap pantu ne kura oni nifafo omusika opipim dunum ye di to abusua yuam na nananu kumasefo mo aboa yai ami edi na Ketekyew ne na awotweda eno no yewura begina ha na nanu asem no nananom yewura ya ade oni ni nuanom nifafo mumia mpene wo mo ebiemu o Piao Monica sa. Yeah. Yo, yes, Ramo. Tarawan Media. Yeah, Papa Blessed Foster. Small boy danger. What I know, Neka say. Kaya said you my phone in Amupa. Namubaba Michiri Tom. Sumunina ma yimiama. Yejina. Ye general manager. Ora Collins Amupoku. DJ Tofiakwa. Yani yeka say. Nana kwa mwe Yeboah Afari Ketekyew. Wade na wobedom edom. Enti ene siedi na wochidi da. Tarawan Media. Yekura ensio curtains etiasa 30. Doko miso drink curtains etionu. Yawa miss fruits. Yawa mango. Ni yawa 5G. Ningina ya niema. Shati pe chamaso.
Jejinamua million no aduonu. And now can it that anymore? Na yakitua 20 million. Nana Boache Yamapa Bio. A Tiana Chania Prati. Nyankum Passachri. Wapekra for Harriets. Yamutia Hipasu. Tarawa Media. Yera. Dr. Blessed Foster. What Diano. Jakapo Mono. Yayadi Sumbuni. Where na what you did? Nana no Musum. Na 17th November. Ya paya drati ye. Mi akura ne chino. Mube hu ampase. Ketekyew. Wadene hu. Edom. Asedafo musomwe. Na monase. Nana ajemai prempe brosanko kontine. Ono ena okochia yeno. Nana ajemai prempe. Wakochia ewie. Ono ena enam ejomuno. Kama pa. Heaven First Ministry for Abedruha. Heaven First Ministry. Airport Runabout. Reverend James Dako. Wanone edi dom na nim sofo pani oda edom na no. Enye obi asa oba pa fresh precious enti eno oba ye. Ne hokafo na de nyina ne dofo chocho romucho ene precious. Enti Reverend James Donko one ebusuan Heaven First Ministry. As a for money nyina omoto santen every airport runabout abedru homba bechia ebejam ebusuan Yakob. Sabre Otek 102.9 Otek 102.9 FM Ejumayeko no so aba bedru ha omo so ba bechia Otek Virgins Club omo na di kan no Otek Virgins Club I offer clear onya virgins who the virgin for na day offer clear na day and I so virgin offer clear so virgin offer clear dia ujira na hotro virgin for na be na usim say Yebeshe se ekwam Enunti car registration number AW7545-12 wasi kwan yebesra ne se obeye free wo se de beya ekwam ebeda ho ne de ekwan no adi juma ese na efata AW7545-12 yesre se wasi kwan obe free wo na ekwamu ada ho yebesra Sasuna insuta kwa my MC Samro ne penny for to Santana Bechi Busua Makwaba Causeway funeral casket ono ewo Infante Newtown Sabre Ketekyew bema nti ena wo ha wosu obaya okuta ne 500 Ghana cedi one wo muna samwa ena eba ye 500 Ghana cedi ye fan kampata enfangu from ye beje nti adase Yada Mosepia Onyamishramo Sabre Dr. Mensa and Dr. Fokuo Omoso Ewaha Omato Santiache Omusu Kitomonsem 300 Ghana cedis kadada num 3 million Mechira Pepe Mien Sanana no Madaroma Omose Monye Namonfa Enfa Munamofan Kampata for me Dr. Mensa na mechira Dr. Mensa Herbal Clinic and Dr. Fokuo Herbal Clinic Omuna Akase Yada Mose Nyamishramu pa. Yo nanano madaruma mesramu ani die kasaka kra. Madaruma mi amame na na for de mrebi atwa bu bi kire mo sisika pa. Sabi oburu sabi akronta ade de bia na mpanyifo eka asemi se apese etu kwan na kotoko je ne baga enya apedie na na for eni busa saya be kire me. Sabi me gina Bishop Michael atwereboa na samre one na asole manyina kasai omo baaya omo de omu 200 Ghana cedis opepimienu nanano matrankonyo se monyai enyuju am na kampata na gufom Piao yada masinya mishra mo sanso ena nche POD for Mike sebe nani ehunu ade na nso se na ade nyina ne nana akwa mu hina sabre wafra entuma won tintim yi enu nti sabre obaye ono suketa ne 700 Ghana cedis kadada num eye 1 million mechira pepe baako Odi for Mike say nana no madaro mamonye na monfantonso na monfansoma ho no yeda asinya mishra pa yo nana no madaro ma message na obi mu akwa mosomfo akokra na madaro ma meka bibi etia na anya oda na de acheme emre bi atwa mu na na effort baby kire me o se se bobra pasi wo ampanyimfo se yemfa so ne ye enkonsu monhwa akra ketu ya ogira mani mu a eye nana akra mu hene emrante hene ne nana ma me melina ewo akra yi na wato ne bedin
say akra kitikiti o gina be 4 years ɔsɛ ɔno so buy ani di omu 50 Ghana cedis wɔyɛ akra keto 4 years na over 50 to onya be 30 years ya ɔbɛma ebusua no 10 trillion akra yi wɔyɛ ade nyame nhyira no mame melie de waso ate de wase pia. Yo sanso ena baby KO ono su kitani sem 50 Ghana cedis sikada dan my 500,000 was say eja bright wow no wow nti no ba nti gi na faka papa empata egu form sanso ena emranti ahene na ade nyina obapa frakoma yaka frakoma ne mrane a odeje so eye afri pepper sauce na chese aduane papa emranti ahene nyaka say afri ekom de me na chese wano aduane no ode abra aduane pia na bra ye nua ba yare ye no ode omaye mame akwase adua ya ena san yare enne wote ase enti wose semranti ahene amanatena asefo asase so a ono so kita ne 100 Ghana cedis sikada danum eya pepe ba ko mekira 1 million ose abusua monye na onyuju anamode akampata egu form esan se bra na ote ase no de wose oye de mamranti ahene bia anase na na kwa mu hene bia oye e de ma no yeda asenya misra pa. Sabre santini bi ato na enye obia se obecha wo free Germany abrochimem wabra akoso aduro ya esa no jade nam na amrante hene so sabre mami se senana akom hene wo fra ne tuma ne tintimu a wontumi ntina Germany abrochimem na wonhwe mfonyini so na wonye ne na wo tweda de dabi eyesa na anya amane Enunti wane doctor akoso aduro ya se obaya wode odo bebu odom no achi obakunafo ne abusua nyina da sede mamie chan ofri Germany abrojimem ose no akoso dia ya mame power specialist ono ena odi omo anima omo chia no wodi edom ni mfimfi mame ye ma wakwa abapa nyame onhirao sanso ena Reverend Charles Mens one na busua Sameka Reverend Charles Manson na busua na mepesa mekire aso eye na na kwa mu hina sabre wafra entoma won tintim yi na sini mpo ne yire no papa ene na busua ena omoka bibidi a kire busua yi sabre wo mo se wo made nyina efrato adekase na ato omani eye papa te ase no yi dupon kase pa edemo na sabre ye watutu yi omu gina ho omu kita omu nsem 200 Ghana cedis kadada num eye opepi mienu mekire 2 million omu wie ya na omu se ye nsuo sika dan soso onam fama wo so omu sade bi ka ho enu nti ensuo no 3 cartons akase no miensa eno masanso ede aka ho se nananom obekrafo monye na mofa ensom ahoho na amoako emrante hene papa ene nabusua na aduru ha woba abechia abusua no yo nanano ya to adwumadi to aha samre imagine ha Auntie Olivia Holland one achirenso a mahema chiame mrante ne tutuwa ne ba tutuwa senie omo ekasenie omo se Nana kwa mu yene umbibi apreko no so wadane pabonkum so a omaba omuni omunkura opepe miensa 300 Ghana cedis nana no matra nkonyo so monye enyuju anam de akamo mpata no egu form yenim samba je nti yada ase ene na wotwe dadie yi a funtum pa katachia odidi ema ahiafo bidie srebie bonchi nana atwentwen kodie wo ye twen no ayansa na yakosa Emranti hene Yeboah Afari Ketekyew akom hene the first. Abusua edi otri epa ho no. Abusua se November ne bosumi mu. Ne da etoso edu enso. Enda amamre ne amane kwanso. Yede nana ebetompam na ejamfo abesu no. Na wode ani dia etwato edi amano. Enu ti yenhye ne so sa 17th November. Ena nana Yeboah Afari Ketekyew mandate ye beyi no na echamfo enso abesu no
near the no Yinada Echato. Chuma dear be under Koso, our Fox FM, and they are to Dean Yamesom and Shishemu, Southway Yinada, or Mama Betsyadada. Omunyanetia said, now come here, we're friendly to many Tintimo. What by ya was okra 100 Ghana cedi. Abusuanye, Yafankan Pata Emufom, a Pegenti Yada Sidada. Two. Nana no Madaroma, Mr. Ejina Hobiem. Bema Boatin do BDBA, Wadaroma Tiemie. Yes, there were put to a job for Mokano, number 1, ID Kaba, baby, I'll pack it and station as your Wadaroma, Mokana, Monquay. My idea, the Munina Massing, I'm Miss Shramo. Bema Boatin, Wadaroma, Mr. Wenidie, Kasa, Kakra, do BDBA. Some Remijina, a yaw dofo, Oire, Oba Papa, Sofia, Samre, on in the Bushian, our Sashamanui. Sabio Bru, Sabio Conta, de Biana, Penny Focus, and be say, so Oba Nata, so ombre, not so Kawa, dear, when ya do dear, Bicana no, Bicana Bushia, say Oba, Sophia, or Fabia, beautiful tree, Oba Ocean and so wall, when I will move, ye, Tobrosi, Oceano Pete, send ye Oba, Sophia and the Bushia, Cassanie, Monsieur Mobaya, Mukro Winsam, in so Adaka, Ediono, 20. Obsi mo wie no muwie empanifo se kwache na de fa ye de sika na eto oso so baya omuni omunkura eye opepe enum 500 Ghana cedis me na beka se million enum se ne oba so fa ya na busua e kasa ne bema boate ageni boate o se esi so na nto busua me ni se obaje nti badana se saso na bema boate se tie me eye wan kasa bibia oba pa abrafi one adoma chirekuwa omo amano ne US of A samre omo na abisa shamanu emre bi na na effort ebusa osi akokora na tie ebeyi na hye no somae sabia buru sabia konta de bia panifo ka asem se etuo cousin semu panifo se ediewu osi omo baya omo ni omo kura 500 Ghana cedis madaroma osi monye enyujo ade aka wo mpata egu form enim se obaje nti ya sadans ebushafo na na kasai saso na mama akuya ono so o say ne papa no so 100 Ghana cedis o de ka ho ni kuro no 11 million my ade obaku na minhira mo yeah na nano muadaro ma momfa mo so emfam me kakra we de masra wadaro ma eye master Musa Kumasi magazine zone 18 chairman one simple man honorable simple man ebrebi atwa mo samokaya Mrantia hine kasa simple man ono enana oye assemblyman ewo bantama obe mochi junction na so enti simple man one master Musa omo abedru omo na echi akono yeda mase ema makwa abanyame onhira mo pa tie mutie oba kunafo die nanano mwada roma mofa mo so emfa mekakra oba ya chiman krofrom se wote se Namrantia hene, Yeboah Afari Ketekyew the first. Ni dwumadie mu no oba yageman. Enkwai esofo mo apaya na yesama mi ya. Eno ti yageman so opaya. Wontumi emadane na chi enhwa busuan. Yageman so okuta ne sem 100 Ghana cedi. Yefa kan pata emfa ngu fom ye bedie ti yada se dada. Eno ti sabre wayosi. Osi wo wonwom kakra bia wasakram. Wabato nansa bempradiasa wayosi tunyum ni wia ni atoa so yesremo wayosi tunyum ni wia na ya atoa so kama wayosi tunyum ni wia yesremo la yesese ya wona wayosi tunyum ni wia yo nana macha me madama atoa so wutema nito nananom titru ene asokrama mpo hene mejina ha ma na ne hye konkro mienu de odi kan aye honorable Kennedy Kwasi Kankam MC for Soccerman Municipal Assembly. Onukoya na yo tumfo sa mo hene so mpa hene. Esa ne so mpa ba ye MP for Isiasu constituency. Otumfo sa mo hene na na sayata ene na tankonya bo ne so mpa hene. Oso ba ya. O ma ne tie se wakomo hene afrato ene na odi na ochida. Ento no bo Kennedy Kwasi Kankam. Oso kutansan 1000 Ghana cedis. Kanene 10 million. Nana esi so na kwabusia na ekunani ne emanyina ne adehye ho na monfanka empata engu fom na de otosumienu aye honorable Lord Inu Salansa Tafo Pankrono Municipal Assembly MC ono so senini akwa ono so nana odese prako eno no okutansam 500 Ghana cedis o de tani ni ade ne to
na nyuru jwa de aka odi hye impata egufam na sane wade hye konkre mienu obosia no ma ya de asene fom ni hye na das tutuwa na yonkofo ene na dofo a omo ebecham no nyina da omo se sabrei omo ka no first car etu wayosi sabrei o sakra mu amaye kakra ye wi ade aka nyina na ye de ato aso prepo ye koye nim kakra Enterprise. Wasi obaya nana Yeboah Afari Ketekyew bema niti eno obaya 1000 Ghana city. One nikuru ene nabusua Mr. Nkroma munyina da. Mamili one nikuru Mr. Nkroma Franco. Ano ese omu wom 1000 Ghana city abusua nye yafa enka patangu from yakoye ni. Tara One Media. Aya ye general manager. You are comments ano. When what do my phone na? Ya mama yako. Aha. Yaswa o soro dum pon wonante lisa na ni na nyina ngufo o ziri ko ziri bai odum po oda ni nyame asida woncha manasaka. Yes sir, come on Eba ye will be baby asma o soro pon wonante lisa na ni na nyina ngufo o ziri ko ziri bai odum po oda ni nyame asida woncha manasaka. Now once I one night, a year too much to me, Kadidi. Upar bought to die. I am your ban out the mode. Upar sunny. Oh, back one for the sir. Oh, me and one for the sir. Yes, sir. I want to come off and say, oh, yeah, come off and say, only been swerve and say, I think it's so. Why you? Oh, we very say what it is an anti way. It's an anina. Oh, Saranati. Dinina. Oh, we very say what it is an anti way. It's an anina. Oh, Saranati. Dinina. What a dinner. Yes, sir. Come on. I want you to go off on the side. When you go off on the side, when you be so off on the side, I mean, I want you and you see papa.
Fansa, Uye Noa Fansa, Wango Biswa Fansa, Navida Waye, and Yisu Papa. Odaroma, Homa Akuna Home. I want to go on for the side. We come on for the side. Only be sure for the side. I mean, that way, Nana contact us here. Nana Otu Ford for him. Nana Oba Wayosi, the Mao Yako. For the sir, only be sure for the sir. 1 a.m. for the sir. Oh, we'll be very asked now. What in the sun and on today? The sun and once around. Oh, we'll be very asked now. What in the sun and on today? Once around, then you know that it Heaven First Ministry. Heaven First Ministry. Sipabu Okrom, Heaven First Ministry. Woman Abedru Hano. Oba Precious Unti. And a Reverend. Any Abusiana Edru Haida Mase. Emma Makwaba Yamishramo. Uba Kuan Fansa. Ubi Noa Fansa. One who is your Fansa. Abina Waye. Papa. Kawa Fansa, Oya Kawa Fansa, only be so Fansa, Abina Waye, why one I was I had too much to be Kadidi, oh, by more to die. I even out with you, What will we bury us somewhere than in Sun and Auntie? Oh, we'll bury us somewhere than in Sun. Come on. Yes, sir. There are one media. Yamamuna Yako, Japani, you're right of Yaka. I know what you may phone a free doctor so it will be beautiful. Come on, come on. Only I paid you. Only I paid you. Only I want you. You are see my way. Only one was Yasa. And I want my son to you. That's up to me on the phone away. I was saying you, about who fed you, the means of my boy now. Tara one video, Madaroma, me have wodo. Tara one video, Madaroma, me have wodo. Only I paid you. Only I paid you. Yeni amadu. Yasi my way. Only one was Yasa. And I want my summer to you. That's up to me at the phone. I will say you. I'll go for you. Maybe someone will have you. I will see how I will see how big I swear. I will swat silver sun. If you see my way, would you want what was nothing? And I want my summer to you. I said to me on the phone. I will say you. I'll go for you. It means a mamma. Yes, sir.
Yasima, you way. A jankana, some year, Papa, a comedy, a janka, Yasua, Yari. And I ran or Yari. Yasima, I find the fool who baby said, or what time they do the baby. And no summer, why I have a mammy, mammy, I'm every siam bed I swear. So sad, silver sun. We are semi away. When you want to bush, I say, I never want some to you. I some to me on the phone one. I will say no, I'll back you. It is a mamma of you. Why you? Why you? Tarawa Media. I'm in trouble. Leave your mother. Yes, my way. I don't cannot submit a moment. I'm comedy a janka, yes, so I am real. I got your real or your real. Yes, my way. And when the fool baby say, or about time they did the animal baby. And no summer day. I am a champion. Mammy, I made you. I can't come back. I hope you got my mammy, I made you. I can't come back. I hope you got my mammy, I made you. I can't come back. I hope you got my mammy, I made you. Serious. Come on. Last one. Oh, yeah, what my mammy and I say, yeah. I can't put on a fire with your maybe I'm a telling one see me come go below the so, yeah, what I know me now go work not done for what you say. I'm the one who do I have been as oh, yeah, what my mammy and my granny. You cannot be signed by me, I'm in my name was. Yeah, what my between I don't Somebody, Doctor, time, that's all. Doctor, did a VO. Doctor, time, that's all. Check it out. Thank you, never to us. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Thank you. Yeah, that's
Oni Nami Isha Papa. Why you see Sabe Enchakra, Ube Santi Biato. Eya Dr. Adijamfi, aka Dr. Time Daso. Dr. Time Daso. Dr. So Ashasia Ochaba. Dr. Time that Mr. Mwanya Musi from MIA. Yada Mwasepa Nyakupon Shobia. Why you see one franchise? And Mutin and Kano. Sabre Dr. Adijamfi. Dr. Time Daso. Ansofia. Eya Abusia no ba abejamo no adodomo. Empenisu obi ni obi nko NFA. Why you see one franchise and Mutin and Kano? Say Uba Sompa TV. Memini de biada wade akokura mafia and also a them live ewo Sompa TV. Chuma dia we a wuhuno sano said ya hasiesie no nyina ya feno e Linabo the Creation Center ono ewo kwada so and a chuma dia we nyina da osiesie no kama pa Dr. Adu Jamfi the Great. Dr. Tam Daso. Dr. Tam Daso. Na sa Tam Daso we ya kan ho abakọ sem kire oni nipa wo de Tam Daso ma doctor yi a na ye na Yeboah Afari Ketekyew ba ma manate wono na de sa title we e ma Tam Daso na sa be ma we ya ye di ni ho dance ye na wo tweda de ye die sa wo di ujumade bia to na nim se wo ma wo da wuro ma wo a wo hwehwem ehu se dwumade a wo de ba no esefata se wo di akire eno na ma duro ya ene Dr. Abe ene wo difo sambo mu nyina no omu nyina se ene omu ania bre sakrodom sa nyame hiraw eye Hajia Sana Zabuzongo ono so abedru ha mrantie hene eye nana kwamu hene na de nyina no yeda se nyame hira mo amaba ne nyina ma obi akwa ba power specialist ma me obi ya o afie ha na de nyina mrantie hene eye papa ya de nyina nana kwamu hene wone no na eye interview chese ne heba clinic na say hospital na de mrantie hene na promo edema no na sabre wose na de nyina frato yi se wanka bibia nkyira nananom ne abusua na te se de wasa akapoma na wanwam no eno nti power specialist hospital omo bayo mu kita omo sem 1000 Ghana cedis 1000 Ghana cedis kadadanom eye opepe edu mekyere 10 million omo wie na omo si omo nwie ene na wochoda eye nsuo ene ye de bre nsuo ase eno nti omo kita omo sem nsuo 20 curtains ensure 20 curtains and also one the AP subi eye edua ya one ne wafa wasankro konti hine omo nyina aka ho and omo de 1000 cedis and ensure 20 curtains omo de ma sanso na ntia akosua ono so say 20 Ghana cedis sikadada num 200,000 omo se nana enye na ofa kampata engu form na echa oyikwai ono so okita 50 Ghana cedis sikadada num 500,000 wose nana no monye na mofa entonsio sanso ena Master Musa on a simple man honorable simple man former assemblyman for Bantama and Chepi in one Master Musa omoto sante bachiaye omususu omukita omonsem 200 Ghana cedis sikadada num eye opepe mienu mekyere 2 million nananom wadaroma omusemonye na mofa entonsio eja bright wadaroma wade nyina wakwala akwaku wone ni nuaba tawia e na omoka bibidi akira woni abusuan ono nsusu omukita omonsem 100 Ghana cedis sikadada num eye 1 million osemonye na mofa enkampata engu form yada masinya mishramo sanso ena eye Otek Virgins Club meka Otek Virgins Club ana me pesa me kire new any old phone nyina enu ntina na ofakle edi animu ana odo omochia no esanse omo wom dadaada no omo nyina ware eno omo nyina break omo virginity they are no more virgins eti omo ka hobi ena virgin for no so wom eti samu hwe ya omo ana omo di akire no omo na na virgins na omo attentive for ni agramo for na no di kare de omo nyina omo da for mu team emrantie hene Yeboah Afari Ketekyew nana akwamu hene wono ena Otek Virgins Club no ansa na woja hokọ na ni suade hunu ne se wode betete mrantie ne maba wa sade beya ye benya mabunu
ewo ewie ebrem Ghana maimu esan se na nipa dodo na ese ene virgin ni wiase enu nti ene bre bi atwam enam so ema eye na na kwa mu hene aye friend mrante hene man 88 wonam so wogina so a wode te Virgins Club ewo Otek 101.9 kasafidie so a na ye adwuma enu nti new any old phone na omaka omo ho abom omo so omo kita omo nsem 200 Ghana cedis sikada danum eya opepi mienu me kire 2 million omo wie yen so omo si na nanom wa ha empanimfo wa ha na wotuda edi nisuo na ebra nisuo ase nsuo enu nti omo ba omo kita omo nsem nsuo 5 cartons na doko eye malt enu so 5 cartons omo si na nanom madawromo monye na onyunuju a na mode akampata egu fom yeda masinya menhiramo ya besre se mame ya broni mame nurse oba ya broni ofenso man hene ne honam pani na dawroma so wa ha on pinche ha na yonkofo no se omo hia no ne wonsem kan ba ko mienu bi me da se mi nya menhira sabrei en somebody a ekrami every doctor that's also by Okrani Sam Poly Bako Mienu Miesa Enai Enum Esia Enso Mwache Enkron Edu Dubako Dumianu Dumiesa Dunai Dunum Dunsia Dunso Dumwache Dunkron Adianu Wasabuni wedi na otweda kai ada be ye no awurade obere masa edabi ada de ebesai ani ye ne be yedwe ani yenti we sesi a faith homeopathic clinic faith see na sampla kopa no nta hi ne pagya no o wa hene makokobin faith enuranketwa waso baya ogutalinsam enesike 300 Ghana cedis. It just can 3 million. Abusuanyin twa yu amumfani na otweda. Eye da no batene nka. Faith homeopathic clinic. Enraketwa ana akasa no. Sanet ahene makokobin na mbu no. Sanso ena Dr. Kakari enkwamboafo herbal clinic. Ono so okitane 100 Ghana cedis kadada no eye 1 million. Opepe baako nana no madaroma omo semonye na mo fantonsuo nsom ahoho no. Yada masinyame onhira pa. Yo nana no madaroma me say agina ho biem. Nana no mamuti ayi paso madaroma muntie me. Sambre mi gina ha ye anti akosua oso baya ne de 20 Ghana cedis. Nana no matran konyo osemonye. Enyuju am da kam mpata na egu fom. Nana no madaroma me say agina ho biem. Saso na ye nana echa oyi akwan de do bribie. Osrombla sambre ono so na kasai 50 Ghana cedis. Nana no matran konyo. Nana madaroma monye. Enyuju am da kam mpata na egu fom. Nana no matena konya madaroma mesre monidie kasa kakra sebi oburu sebi akrunta ade de bia na mpanyifo ka asem bi se edua si abontra mofredi agro wase no mpanyifo se eya na ne hini e ofie samre migina ha eye Enivara na enterprise Enivaro enterprise ai mama Harriet tiemie senior Enivaro enterprise e kasanie omse omubaya omuni omunkra eye opepe enum 500 Ghana cedis ma Harriet omsi so nento abusua yenim se mobaje nti yada no ase nananom atena konwa madaroma mesa ejina ho biem sabi aburu sabi akrunta ade de bia na empanyifo eka asem bi se wo pe wase pe mohwa na ma na pepo so afuo samre migina eye nana akwa mu hene emrantia ne man 88 the fan club for na samre o mawesa shemane seni o mukasanie o mse o mbibia prakope no na samre bridge kesese abo adaro ma mse o mubaya o muni o munkura eya opepimienu 200 Ghana cedis na nanu matrankonya madaro mo se monye enyuju a na mde aka mo mpata no ego form yenu se baje nti yada na se pia samre santre befefe bi ato eye nana ampadu nana kwame ampadu yumfo yin nana kwame ampadu aha ante akosua ampadu
I send you on the dome now to Santa Becia Bushia, Bridge, say, Abomo. Nana Kwamuhine, Mrantian, 1 year, or more jingles, no Edemano, to send you Mocasani, Madaruma, Jingle Nintina, almost out to Santana, Movecia Bushia, Sambre, Monson Swati, Pierre. Nana Madaruma, Missa Agina Hobium. Nana Mamote, Ipaso, Madaruma, Makoa, Musumfun, and Ages Capa, Frema Cocrana, Bejo Sopiao. Sabia Buru, Sabia Cronta, de Biana, Penny 4, a cast and be say. Se okudini training sem na se wantuma empanyifo se emusuo adia de bia na empanyifo so eka asem bi se samampo mo twene ye de kontomre na anwene eso ye de dade na ebo samre mi gina ha nana apia kantanka akuopon hene one ne empanyifo na samre o mabesa hyema no yi nananom ese o mobile a omuni omunkura eye opepe enan 400 Ghana cedis nananom atrankonwa madaro mo se mo nyei enyuju amufan kampa tano ngufom yenim se mo bagie nti yada omo ase nanano madaroma mesa ejina ho biem saso na ye ante age seni ante age ne nabusua so kasanie 100 Ghana cedis nanano matrankonya madaroma se mo nyei enyuju anam de kamo mpa tano egufom yenim se mo bagie nti yada na ase pia yeah nana buatiam watrase Nana ni abriye ana boabai enkoswaine boba enkoswaine wonu suni instrumente nana wawe wayakwa nani ahweni na demri fadue beme na boate ya modi adneto boate ya mobadu wase odisi adwase dabwo da sibre Yeboah Afari ya wansin so nwangam boba mrantiane beme nsia Wani boba yema wamu sisa sani ya kwa ya na kurabu waka Yeboah Afari ya kuobetwa wasa ini tidi ya betirano beme nsieni ya bro boba imranti ya ine tuwe si bema bo sikane kia di dunia mkwa kanu yema be dunia mnabefie na esu diye nyami penwa ye beme nsiye kuchira ine nsiye bedi ya tuo nsiye wansi nsuwa mwangam beme bo niya krosuo Yeboah Afari duwase Waba nkoswaine tuwe si bema bo bema be yebi nuwanye ninyina unsuru mwote na nso demri femu unu ya duwase ya piao ya da sinyamisra yenu ya ba ekuya friye nso ewa ha na ade nyina ne nana akwamu asabre wada ni benkum sui eno nti mikobi ne manka bi de yenu ya ba wada roma to asomaye Enfiadrienu 24 years. Ana amati ahine Yeboah Afari Ketekyew. Mi hu no na o tech. Na mati ahine se de amana pema sem wo wiase nyina ne se. Mi bonya nkropo twedi ampomra ne ma ne ye ne de. Enu ti da bia se mini ne hia na program bi so a. Opesa mi bonya memra ne. Na enne ye be bonya memra ne. Ne aka kire Awurade se Amati ahene abao eti wanyene to Abraham kukum emaye na owu sorry anopa no ye be hia ne biem na Nyankopon akwa me obo asoro bo asase na Nyankopon akwa me obo nsuo bo awia udidi yewa enyame mu nyame totorobo nso obo ade ewu ne Awurade wo pomponi twadi ampon we wi odom ankoma na Nyankopon akwa me asase re ogome nyame aya ne gra Yesu kwam no amonsuo amowia nyame Omensio no mewia papa mu awa papa mu kum na mu awekombo nsam no tafedu otafa setan no okontomri fa bob ma fre nyame atoko afre na nyame omirikisi ayentumi na no ne afre na nsamampo akuchem nyame ba atampa waya ade ye wose ade awe wosabe makatachie enwuna nyankwa asense nyame a obi atumi ne nse obi ane ne nse wasro obi ane ne nse wasasi so wana ka kire Moses ko Ukona se Pharaoh busa waka se I am that I am mene ni amene Awurade Nyankopon ye otwedi ampon kwa me basa yiri fi adoye wo am not ahene Yeboah Afari Ketekyew oyemo oyefo eja kama me eja ni wa enye ye o amanti ahene nana wo bai asafo Awurade yesrew otwedi ampon kwa me mesrew gine to Abraham kukum echa se wakoa
Yeboah Afari Basasi sui ane pankwa no ye eti awurade hu yemobo oba kunafo ye ma said no nananom ye ma said no abusuafo nyina ye ma said no awurade nyankopon mo aye ne no afa emranti ahene Yeboah Afari ento eja Abraham kokumo maye ye ma damrifo amati ahene Yeboah Afari Ketekyew ye ma damrifo Bama na ya ma damrifa ya damrifa damrifa ya wanti ina do gospel imam ma damrifa otu tei ya ma damrifa pia Afri ye sound no Asante mampon ninti ena wofire ehoso ena nasa ya waboaje oforiso ehoso ena mifire adwa gospel hema eno no nanano mother Roma mofam waso emfam me kakra oba ya magazine oni niwia mama afia wonso mo ba ya asempa nipa dwumade o momfa ni agrokra enu nti o musu kire obi a na jaza asempa nipa crew ena omu esu edi akire yei efriso omu su kire yei a omu ni su ebeba enu nti bema wusu kantankranka woni wukriu ni nyina maamefo isu omu ba ya yanye ye fanka ye papa patangu fom dasenyama ayida no ye besra mo se momra na momata yachi ema no nyefe na ye kan yasemosei nananom ase Yeboah Afari Ketekyew bema manete 8 na kwamhene asokore mampon eda yebeyi no eye 17th November bosome ne da etoso edunso ena yebeyi ye papa na yede na tumpam na echamfo nyina da aba besum no na wo majam no na wode ne die twato ede ama no eno ti akoba ne sa 17th November momra no ebesi yawoda yawoda esanse wo ye memre da kwanhwani eno ti eda yawoda ena yede ye papa ebetumpam pia no mother Roma mi jina ho bie mo odidobri bie Mr. Ransford Bedu Asante Regional PR Enyina mahoden kania ewo Asante memu akasa mafono no na damfo nimpompa ene emrate hene sabrei afei na waduru ha woba abachia ebusua PR Ransford Bedu Electricity Company of Ghana Asante Mantema omo kasamafo enono ena sabrei obesi bibi achre ebusia Executive Protocol Officials ohwe ema fefe yia omo ena obiba na watwero ne din fefe na wode abraye no omo twumadie elfe yie pa Executive Protocol Officials omo ena sabrei twumadie yene omo edie WhatsApp group Emma Emrantia Hine Yeboah Afari Ketekyew Dojo no anim no si afa mandate wo ye akomhine e wo asokore mampon ne WhatsApp group wa oba kunafo ate ye se wo de ebebo ni kunu chidom e wo Sompa TV Sompa FM as nipa dwumadie no wo mo ena sabre o ma beduru ha wo de wo to epepo wotom na wasi bibi akire wo ba kunafo ene abusia ene one media company ajubi yento aso Meda sepa mini abema nyame onshraw Sabre ya Williams ne yire Cynthia nikunu ena fei ya Bright mini abema Bright ono so ne yire ena omo kasa ede akira nananom ne abusuan omo so omo kita omo sem 200 Ghana cedis kadada nom eye opepi mienu mi kire 2 million omo wie ye na so ho a omo se ene nananom ani abre te se krodom nanonsie beboyi nananom ebeka bibia ya mamre amamra ni amane ho ye ntonchene eno nti omo ebaye omo kita omo nsem ensuo 10 cartons omo wie ye amount eye dokodoko no so 5 cartons
ɛna ɔmo sɛ nananam amammerɛ ne amane ɔmo bɛyɛ nti no snap ɛno nso srada ɔmo de aka ho ɔmo de aba ɛno nti ya Williams ne yere ɛne Cynthia ekunu ɛna afei Bright ɛyere ɔmo gyina ha na ɔmo asɛm no saa nso na ya Williams ne maame nso se ei na me ba no ɛne maase akasa wɔsɛm nso meka biribi ɛde toa so ɛno nti ya Williams ɔno nso maame okita ne nsɛm 60 Ghana cedis sika dada no yɛ 600,000 wɔse nananom adaroma mo nyɛ na momfa ɛnka mpata ɛngu fam saa nso na ya Williams ɔno nso yere ne n'abusua ɔmo nso kita ɔmo nsɛm 100 Ghana cedis sika dada no ɛyɛ 1 million ya Williams yere ne nkontafoɔ ne kumafoɔ ne nsɛwnom ne nyinaa ɔmo nyinaa ka ɔmo ho abom 100 Ghana cedis sika dada no ɛyɛ 1 million mekyerɛ pepe baako na nananom adaroma ɔmo sɛ mo nyɛ na momfa nka mpata ɛngu fam ECG PRO waba bedru ha ECG PRO wɔkyea we dia nana mo mfa nkyɛ me madaroma mesrɛ mo a mo ani diem ɛna me de srɛ sabre wadru ha wɔkyea papa na bo akye yam nanu nkumasefo animu di aka pimu a yɛka mo pimu hwɛ ɔbɛkunani abusua ɛma yɛsrɛ mo ada muntie sɛ deɛ yɛwura na bo akye yam ɔnoa ne nua panyini na asko mampɔhene ɛnam bibi nti na wɔmpia abɔntene ɔbɛtena ne nua na mu ɔne kumase nifafoɔ nyina la sɛ deɛ yɛwura kanie ɔse sabre deɛ dunsina so akyɛ Robodu sɛ deɛ ɔbɛyɛ yɛ na wayɛ yi ɔnkɔe ɔkɔde anako ɔka kyerɛ yɛ nyina se yɛnka mpata ngu fam emom ɔdan ne ho aba ɔde na kyerɛ gya kumasefoɔ anu kumasefoɔ a yɛtwerɛ mu a ne yɛtwerɛ du pɔn ɛnɛ mo ayɛ amena yɛ fɛ yɛwura se yɛnne mo asɛma no papapapapapa deɛ mo ayɛ no asɔ n'ani ɛsrɛ mo ada ɛbɛrɛ so na yɛgya yɛ nua yi kwan a anu kumasefoɔ mo ma yɛ mmoe yɛnya yɛ nua yi kwan sɛ bi ɛkɔ ɛnya ado nanti ɛhene yɛse wo tiri yɛ nti ɛna wotwa asade so adan wadwane saa bere nananom ɛsrɛ mo ada yɛ mo ayɛ ama yɛ nei ɛbɛrɛ ne so a mo ma yɛ ma yɛ saa sɛ deɛ yɛwura ka no yɛwura da se bru pia sɛdeɛ mpempi Nana Yeboah Afari Ketekyew 98 yɛne ne di dwuma na futu aduru baabi a wɔde ma yɛn ɔse kuro bia sante kɔtɔkɔse meyɛ ne ma yɛ ɛne manyanyɛ ɛnenam ɛno nti yɛbɛsrɛ sɛ sɛdeɛ nsuo no ɛsi egu ba no sɛ biribi wɔ hɔ na ɛsɛ fata se yɛkyerɛ a fa bra ntɛntɛm na bibia ɛnkɔ so wano ɛmfa ɛma yɛn ɛno nti mmeranteɛ hene Yeboah Afari Ketekyew 98 ne WhatsApp group a ɔbaa kurafoɔ wɔte yɛ sɛ ne kunu wɔde bɔ no kyidɔm ɔmo ɛna sabre ɔmo kakyerɛ madam anum yi WhatsApp group yi se ɔmo ba ya ɔmo kuta ɔmo sɛ 500 Ghana cedi abusua nyɛ na yɛfa ɛnka empata ɛmfa ngu fam ɛnsi ɔbɛkurafoɔ so na nto abusuafoɔ nyina yɛbɛgye di adanse dada ECG Ashanti Regional PRO Mr. Ransford Bedu waba bedru ha yɛmana kwaba ɛwɔ Yesu din mu na emom Mr. Ransford Bedu, foi pre, ya na mama na kofo mama e. Yo, na madaro so enfeme kaka. Foi pre no. Ene. Me pa cha to bo asema me ne ho hia me. Ba bi otomfo obo no ho ne hia no. Areas bi wo ha. E bi a 1 week light kra o munya bi. Honorable master Wadaroma. We dia wugina ha. Enuti na meka hwe wanim Mr. Bedu yesrɛ mo foi pra madaroma a wɔse ha yɛ kwa ho sɛ ko abɔ na ni ankyerɛ me a medɔ kane kade besi wɔ ha besi ai we de wa apartment adwobre ensese de bunya dum so no madaroma wo be yeti nyame nhyira amen yo nanan moduanafo madaroma momfo maso mfam kakra enche bia na santini bi toye santini na ye santini na enya asafu bia say Heaven First Ministry International asafu pania oda asafu ya no yi Reverend Prophet James Donko
no kwasem ni adofo e wo apata yase yabo osofo James Donko dia menim se enyamo asam foforo sade papa James Donko oni na busua ene na asore ma e kasa che na nan maduanafo ene Sompa FM adwumakuo para one media ene oba kunani Harriet Yeboah Afari nie papa yi sabia son sabia buru na tu mensa pawu wanya ne ba bi kro askoma mpon hene kane akwamu hene mranta ne Yeboah Afari Ketekyew odi kan ne wo fani mpon sabia son odane to ya ne ade nana Yeboah Afari Ketekyew betsi na nan mu yantetuo antakwabo na no memenda bi ya memenda bone ena na Yeboah Afari Ketekyew odi kan otwa na ni hwe dan na fura ne ntoma ne tenten mu no kwasem ne yabusua kobo osofo James Donko one ne Heaven First Ministry amane ye kose won yie papa yi wose na nanom aduanafo memmeremo na sabia son sabia burumi ntimi mmeremo efiri se oba amode na domme sofo maame durowa no kwasem ni sofo maame nyina wo ga na hakwa kansie no sofo maame durowa na di kan oba na tikoti se obi anim oba ne kokko te se ngo sofo James Donko se oba ya amode na dom no yi asompo enti se na se na Yeboah Afari Ketekyew odi kan wode papa yi nya nhyiamudi anchakra ena papa yi afra ne ntoma ne tintin mu isa wo kwa sofo si waba no na waba na wo ye bema won si nsuo mu ansa na waham wode na busua wode Heaven First asafoma santi na wode ba kire aye no abusuafo ne so ani papa yi se enne wakuta nsuo efiri se onim se na nabo acha ansa dabra otumfo ni fa hene ba kwa odi afa ni kroi sade ne nhyehyɛ yetie ni se ye di na eye nsuo ene de soma hoho enti sofo se woni mama mre enti wonse amamre wokuta ni nsuo adehye nsuo efiri se owura fie ha no wo hu se ya adehye a yete akonwa so sofo kuta nsuo naka maako aduasa papa yi se mawie nsu menwie ya fe sofo na bon sasa wasa kuta ne nsam Ghana sika pole adionu abusuafo 2,000 Ghana cedis ya de kosika dada no 20 million Reverend Prophet James Donko wone na safoma ene na busua se nanum aduanafo omremo eti 20 million ene nsuo naka aduasa ensibuso na monfanso ma hoho a yebu mo papa yebaje enti magina busua na nanum adase dada menim sase da fo no yebaje pum ni aba ni abeda wase ewa ade fefe a waye na ode ahya oyire sof maame durowa ene wo papa no ni abusua nkaye ene monyam yadase eburu dase son Pia Monica sa Heaven First Ministry precious Obapa Precious ne honkafo ene Reverend James Donko yadamase oni asafoma ne nyina nyame nhyiram yo nanano madaroma atrankonwa ni ntini abrempon adehye madaroma mesre mani die kasa kakra enche bia na ECG PRO Mr. Ransford Bedu oni ni panyifo to santene be fefe ohe atade ehye no kra o adwuma mo na yonkofa ne odo we kranya ECG ono a ne ba ne personal senior Ashanti Regional PRO ekasanie sabia buru sabia kronta de bia na panyifo ka asem se obri prantam pram yene nam so panyifo se edini sa de ade de bia na panyifo ka asem se edue si abontra mo fredi agro wase no eya na ne hini e ofie Mr. Ransford obia ka na hia asem kire na ohwe no oboa no sa na tie libunfu daka edubikete eka ebo na chi no asesi a mebo na chi kan ibu be fu Mr. Ransford buanfu aka ho so majai well ni buanfu Mr. Ransford buanfu kamesa ka ba kwa ho so mutra yeye uni masem bia ayama mo ba nyina Davio osebo so media live baby obi antwa bi da month dey odi ache free 1 month obi antwa live baby da free Mr. Ransford yami shira wate asai one kasa ose wa omitansu
Sika meter cut off. Opasa chere se. Na di beba na reading. Na Jessica pa me me ka se wa no. Akokora na me ka se wa no. O se okay wan ka se obetete so. Eno so e. Send Mr. Ransford ka se nie. Ayade ade bia na panyifo ka asem bi se. Se wo pe wa se pe ma hwa na ma ne pepo so afuo. Mr. Ransford so waba ni memam. Okura ne nsam eye ensuo adaka baako mienu miensa enai enum ensia enson enwoche enkono edu dubaako dumienu dumiensa dunum dunsia dunson dunwoche dunkono eduonu adaka maako eduonu sabi oburu panyifo se kwachi na ade efa ye di sika na eto hwempata egu ha kwenhyirei a ya hyehyɛ no ha no si emo na lovers band omuji omusika ose sabi oburu oni onkra okra ne nsɛm ya opepe baako mienu miensa enai enum 500 Ghana cedis eka nsuo no Mr. Bedu nyame nhyira no nyɛ okɛse nyame nhyira o no nyɛ okɛse no nyɛ okɛse pa ayonkofa kɛkɛ o kosi sɛ ɔbɛyɛ kɛse pa wayɛ kɛse awi ase nyina yɛ papa no enka ne na Mr. Boaten na ne wa bibi ni ufra na no responde that time na mo that time ye baba sesia ye mankrofo aba that nyame nhyira why onye okese asidafo onye okese onye papa na smile 5 million esaka nso 20 no jima papa mama nyame nhyira pa pia nyame nhyira no onye okese pia ye to aso nana no mada trankonya mesre mani die kasa kakra sabi oburu sabi akronto ade de bia na panyifo ka asem bi se wudi pe na obobuo ma na je sekan a wodi paaye samre migina eye sakoba one ne yire sarakoba seni omo kasanie dudu obiribie sarakoba odino ede ni ndi ede ana be man su di ede sarakoba obano obeyi style se banyumre won pem papa edina de ne style obeyi 12:30 nko na obeyi free no the chef first Onitimbi opue ya wampuo ni kwao odi enije ni nkranhye abrabo mu afutu nyamsum wani daso ade enije abro ni panyina